Sɛ me Kwabena Marfo, mabɔ obi paa sɛ ɔnkɔgu n'agya sika pa anim ase a, me maame maa yɛyɛ nson. Ɔdaworo ma mekuta mma so mmienu. Nananom, monku me mɛ, na monku me mma, na monku me maame nka ho, na monku me maame mma nyinaa so nka ho. Nanso so no, sɛ ɛnyɛ me na mabɔ paa na n'agya sika pa de ato me so a, ɔfoɔ no so monku ɔno, na monku ne maame mma, na monku ne maame so nka ho. Ɔfoɔ madaworoma, mentwa ntorɔ nnye biribiara wɔ asase wei so. Sɛ me, metwa ntorɔ a, asomfoɔ a ɛdi m'akyi nyinaa no, ɔfoɔ madaworoma, monku wɔn nyinaa, because me na mede wɔn akɔ amaneɛ mu. Na agya nso so, ɔno nso retwa ntorɔ so a, asomfoɔ a ɛdi n'akyi nyinaa so madaworoma, monku wɔn nso so. Mekuta me nsam akokɔ. Sɛ mobɛtie me mpaebɔ yi a, momfa akokɔ no fitaa so. Ɛna ɔtenaa kaa no mu na yɛkɔeɛ. Ntɛm sɛ yɛnam kwan mu rekɔ no, ɛna ɛhuu sɛ wastate retɛste me. But me deɛ man pay attention because na me drive. Yɛakɔduru kurom hɔ. Mekɔkyea kurom hɔ hene. Ɛna me ba baako frɛɛ me gyinaa nkyɛn, Papa, lady no a ɔka yɛn ho no, mahu sɛ ɔne Black Power ne some akɔmfoɔ bi reyɛ yɛ call sɛ afei na wabɛduru nti wɔn nya aboterɛ, ɔde bɛsɛnde wɔn. Nti Black Power aba mu no deɛ, Papa, yɛnhwɛ yie. Nna mese saa, momma mo ani nkɔ ne ho. Ɛna wɔkɔtoo sɛ ɔne kɔmfo baa bi nso reyɛ video call. Ɛna wɔsan bɔɔ me na mese okay, mo deɛ mom yɛntwɛn na yɛnhwɛ baabi a ɔpɛ sɛ ɔde n'adwuma no kɔwie. Ɛna nkwadaa no, nti mehyɛɛ da maa ɔbɛhwɛɛ a memaa akwadaa abaayewa no dii n'akyi from bɛyɛ eh, 11 na ɛkɔduru kurom hɔ no till awia 1 a yɛsan bɛduru Abuakwa. Memaa akwadaa no monitor no, nti ɛbɛduru me fie hɔ a na meka kyerɛ no sɛ awuraa, program no baabi a yɛrekɔyɛ no no ɛnyɛ ama so, mebɛyɛ no Kumase. Nneɛma wei ne wei ne wei na woyɛ, me fie ha wonsene ha biom. Wɔboa. Bosom antumi anka ankyerɛ no sɛ yɛde no rekɔ Antenaa yi a watumi atena ase akɔ Antenaa a ɔse me na me mehyɛ n'akyi. Ɛso yɛ bo antumi antwitwa anyɛ o. Ei! Mese wo nsuo yi wo nkɔm no, wose wo kɔm no. Ɛso yɛ bo a tete no, tete no, ɛso yɛ bo a na wɔn nso wɔn reyi kwan de katapira kɔfaa nsuo no mu a wɔanyɛ amammerɛ. Katapira no tim yɛ kɔpem sɛ yɛbɔɔ mpaeɛ wie amammerɛ ansa na katapira no repue. Nsɛm wɔ ɛso yɛ bo a paa. Why? Na nka ne kɔmfoɔ yɛde wo si Antenaa. Nka Antenaa station yɛ nnum. Sɛ adeɛ no wonyɛɛyɛ a nka Antenaa station sɛ nka ɛbɛdum. Nka yɛfrɛ yɛn ngengengenge Fui, na nka mframa ɛfefa, na nka ɛho yɛ fɛ, ɛdi adanseɛ sɛ kɔmfoɔ yi ho nni asɛm biara. Na asɛm a me koraa me me beef a me ne wo ka yi, nsuo ho na me ne wo ko. Ɛyɛ dɛn na me kɔbɔ paa sɛ sɛbe me me nkɔtua sika na ɛkɔte dɛn na me yasa me? Ei! Ɛsɛ mote yɛ nyina mo yere mmaa ne wɔn da. Ei! Ɛne tete na deɛ atwa nkurɔfoɔ asuo, kwanmukafoɔ. Te sɛ armed robbers, wɔn nso wɔtumi yere mmaa ne wɔn da. Nti sɛ obi kɔ yere ɔbaa ne no da a, ɔyɛ kwanmukani. Ɛne tete na ɔsɛ ka ɛtwa no asu. Na ne nkurɔfoɔ bi a nkwaseafoɔ bi a wɔgu ne life ase sɛ me na mabɔ paa, na asɛm no wɔate mu yie deɛ. Ɛduru Santehene ɛ, Sumankwaa hene anim a, na wɔn aba abɛgyina hɔ. Mekɔ a mede me dwan kɔ o. Oh, sɛ wadi a, yɛmfa Asanteman abosom nyinaa mmɔ dua. Sɛ me na mebɔɔ gɛɛ no paa, nso dua no nnya me. So ɔno nso so wadi gɛɛ no so a dua no nnya no? Na yɛnhwɛ deɛ ɔbɛtumi asurvive. Kasakasa bi asi social media no so ɛyɛ me Kwabena Maafo ne aberanteɛ frɛ me agye sika pa wofoɔ wadaworoma yɛatete sɛ wɔne abaayewa bi akɔ akɔtwe mpena so ɔmafoɔ da n'asɛm a wɔka nyinaa sɛ ɛyɛ me Kwabena Maafo ɛna mabɔ ne abaayewa no paa sɛ ɔmɛgu n'anim ase wofoɔ me Kwabena Maafo deɛ masɛm a meka nyinaa ne sɛ ɛyɛ amammerɛ na mekyerɛkyerɛ nsuo a ɛfa kɔmfoɔ ne nsuo a ɛmfa kɔmfoɔ ɛna mekyerɛkyerɛ sɛ me Kwabena Maafo mabɔ obi paa sɛ wɔnkɔgu n'agye sika pa anim ase a me maame maa yɛyɛ nson Ɔdaworo ma mekuta mma so mmienu. Nananom, monku me mɛ, na monku me mma, na monku me maame nka ho, na monku me maame mma nyinaa so nka ho. Nanso so no, sɛ nyɛ me na mabɔ paa na n'agya sika pa de ato me so a, ɔfoɔ no so monku ɔno, na monku ne maame mma, na monku ne maame so nka ho. Ɔfoɔ m'adaworoma, mentwa ntorɔ nnye biribiara wɔ asase wei so. Sɛ me, metwa ntorɔ a, asomfoɔ adi m'akyi nyinaa no, ɔfoɔ m'adaworoma, monku wɔn nyinaa, because me na mede wɔn akɔ amanneɛ mu. Na agya nso so, ɔno nso retwa ntorɔ so a, Asomfo edi n'akyi nyinaa so, m'adaworoma, munkum wɔn mo so so. Mikuta me nsam akokɔ. Sɛ mubetie me mpaebɔ yi a, momfa akokɔ no fitaa so na minhu sɛ ampa moreyɛ ho adwuma. Kɔmfoɔ so a ɔbɛfa akyire sɛ ɔrekɔ akɔdane dua no abere a yɛnsi nkonnwa nhu baabi a nokorɛ da no. Nipa a ɔbɛdane dua no so, m'adaworoma, mo nso momfa ɔne n'abusuafoɔ nyinaa nka ho. Ma mpaebɔ a mabɔ no mobɛtie ama nokorɛ ada adi a nti mahopere firi hɔ. Fa ɔkɔ fitaa so. Yaw. Ɛda ho bio, ɛda ahoma. Ɛda ho bio. Wobɛka sɛ meme na makɔbɔ obi paa mekɔbɔ obi paa maa na obi akɔda na me ɔho adaagye a mekɔbɔ obi paa na akɔ sɛ Mewakɔ aba ɛba Soriase TV yɛne Nana Black Power asan ahyia biom na yɛn maame Akosua Serwaa aba abɛpue mu wɔ man kronkron Ghana na ɔbɛpue mu wɔ hanom sei ɔde ne ho kɔkyerɛɛ ɛyɛ nkɔsoɔ hene na ɛberɛ a ɔkɔ kyeaa no wie na Ghanafoɔ ɛbɛsɔ wɔn ano sii yɛn maame so wɔ social media no so sɛ ei Ɔdɔ broni bɛyɛ kunu a na yɛhuu sɛ na ɔkotokoto wɔ ayi ase rekyeakyea wokaa ho Ghanafoɔ kaa ho asɛm na ɛsɛ yɛ maame Akosua sɛ wa nso bɛpue Ghana ɔno nso kɔkyia nkɔsoɔ hene na ɛno difference bɛn na ɛwɔ mu na ɛsɛ yɛtwe bɛn Nana na agya ɔyɛ nimdefoɔ no na ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ ne kwan sɔ ano anaa ɛnyɛ ne kwan sɔ ano nti ka me ho ɛ na yɛnkɔma Nana Akwaaba Nana Akwaaba biribiara bɔkɔɔ deɛ ɛda Ɔbɔadeɛ ase Nana yɛ maame abɛpue Ghana mehuu sɛ ɔbaa hɔ bi Na after sɛ yɛ maame kɔ kyia nkɔsɔɔ hene wie yɛ na Ghana foɔ bɛ sɔ wɔn ano su esi yɛ maame so sɛ Odo broni bɛ yɛ ekunu a ɔkɔtɔ koto kyia yɛ Ghana foɔ team legal wife foɔ wɔn bɛ sɔ wɔn ano si Odo broni so yɛ maame nso akɔ kyia nkɔsɔɔ hene ɔno nso yɛ okunani saa deɛ nti na ɔno nso ɛkɔ kyia wɔn na wɔn no deɛ ndɛ wɔn nka ho asɛm ɛyɛ ne kwan so ano no. Yoo meda ase na mɛfa akwanya yi so na makyea yɛ fanfoɔ nyinaa. Ɔn sɛ amammerɛ no ankasa no bebree wɔ hɔ a wɔn nnim amammerɛ. Sɛ yɛsie funu a, tam a funu no da mpa mu no na wayɛ okunu a wowie a wayi kuna kɛtɛ wawie. Hmm. Abusuapanyin se wadeda lumba. Nti ɔdɔbroni kura frawa a ɔyɛ kuna. Wontumi nsɔre mfiri wo kuna kɛtɛ so nkɔkyea obi. Ha. Maame Akosua sɛ wa ba a ɔbaeɛ no, moayɛ mo kuna awie o, moamfrɛ no. Ɛna funu biara so nna hɔ a ɔba bɛyɛ nti ɔno ne kaawa kunadeɛ bi a ɔso ɔyɛ biara no Wɔyɛ ma asuo, yɛyi ma nsuo. Na ɛno mmara ma wo kwan ma no yɛ yie? Ɛɛ, wotumi yi ma nsuo. Na na ɛno no ɛkyerɛ sɛn nti na wobɛyi ama? Ɔbɛhoro ne ho nyinaa de ama nsuo. So ho? Nti ɔwɔ aburokyiri no, ɔyɛɛ saa amammerɛ no nyinaa, wahoro ne ho ama nsuo. Nti obɛsi ɔman Ghana mu a yɛde nyanya, nyanya na yɛde maa no kyerɛ sɛ wadwira ne ho. So ɔte aseɛ? Ɛhɛn, wadwira ne ho, nti ɔde krada. ɛna edwira ne aya nti na obetumi akyea obiara. Wow. Ɛhɛn yɛsie funu wie ne yɛyɛ ayi a obetumi akyea. Tam efunu da hɔ a woyɛ kuna no ɛna ate kuna kɛtɛ so a wontumi nkyea obi. Nti funu no wɔn de funu no bɛma maame na maame no sɛ wɔn de funu no ma maame na maame no deda funu no no wɔyɛ deɛ a ɛna wakɔmete. Nyɛ funu de wɔn bɛyɛ dɛ de ama. Ɛhɛn nti mo asie mu funu awie nti deɛ nti na fi wɔ no ho wadwira ne ho wayi ne kawa ma nsuo ka ɔbɛyɛ na kawa bi hyɛ no. Ɛɛ wɔyi ama nsuo. Ɛwɔ amammerɛ bi wɔ wɔtumi yi ama asuo. Nsuo de kɔ. Ɛno nti yɛbɔ nipa asuo a yɛbɔ n'asu wɔ nsuo mu. Ne ahohoro ho fi nyina de nsuo na asuo no de kɔ. Nti wɔn nim wɔn nka wɔn ano ntom why? Ɛɛ wɔn nim wɔn nka wɔn ano ntom. Nana wɔn bɛpie yɛ maame bɛduru Ghana yi na dewi a wɔn bɔ gye yɛ maame so. Agya wadi yɛ maame akyi aa. Because wo stand for truth nti wodi n'akyi. Ɛberɛ a wode w'ani kɔ pie wo yere so for the first time no, sɛn na wo impression yɛɛ? Ɛɛ o, deɛ medwene yɛ nyinaa sɛ ei Ghanafoɔ nipa no bi yɛ nipa bɔnefoɔ o. Nti maame yi paa na mo sɛ AI na mode ahye n'anim o, sɛ CI o. Wei deɛ ɛbɛyɛ PI paa na wɔde yɛɛ maame yi. Moatumi ahye n'anim sɛdeɛ asɛ maame n'anim ahye. Na sɛbe yɛne yɛte Ghana koraa awia hye yɛn no, yɛn anim nhyeeɛ. Na obi a ɔte aburokyimam kura awia mmɔ so. N'anim atumi ahye saa de n'ani no wɔde to anwa mu anaa? Hwɛ nipa bɔnesɛm a na nipa yɛ no, wɔn ngyae o. Wɔn ngyae. So wɔn ngyae. Wo deɛ sɛ wokɔɔ bi. Mekɔɔ bi. Wo deɛ obi anim sɛ mewɔ maame no hɔ. Nti ebi a mɛ hype maame no. Na wankasa so de w'ani hu maame no. Deɛ nkwaseafoɔ bi keka no saa na ɛteɛ. O daabi. Ah. Ne ho ɔfɛ paa. Yɛnhwɛ sɛ maame no kora wɔ 64 years mpo a. Yɛnhwɛ. Wo deɛ at least ɛma no 65. Sɛ wɔn so wɔkyɛ Lumba. Lumba so nyaa 62 years ansa na ɔwu. Nti maame no kyɛ Lumba 3 years koraa no a. Mefa no sɛ 65 years. Ogyina ne nan so. Na yɛnhwɛ nkɔhwɛ wɔn maame a wɔanya 40 years, na yɛnhwɛ wɔn anim, na yɛnhwɛ maame a wanya 65 years. Difference wɔ mu. Difference bebree. So, hmm. Na me deɛ na mente aseɛ ne sɛ wɔn a wɔn kasa tia no me nipa a mɛtwa abɔ no social media no yɛ kum kyaakya. Because ɔno deɛ ɔyɛ me yɔnko bɛrima. Nti ɔdi gyimi sɛm a ɛtumi ka kyerɛ no sɛ adeɛ a ɔyɛ no ɔwɔ gyimi. So, na wɔn a wɔdi maame no atɛm no maame no ayɛ dɛn? Ma obi nya adeɛ a ɛnyɛ ɛna wadi n'atɛm. Maame no ɔnyɛɛ hwee. Ɔnyɛɛ hwee. Ɔnkasa ntia obi. Obi nte n'ano kasa. Ɔne obiara mperee hwee. Nti deɛ modi n'atɛm no, modi n'atɛm for deɛn? Ɛna wɔn a wɔdi Odo Broni atɛm no, wɔn di n'atɛm for deɛn? Odo Broni deɛ no deɛ, deɛ amanfoɔ bɛtumi aka sɛ bi a yɛ a wanyɛ adeɛ ne sɛ, ebi a ne age no a ɔkɔgyee obi kunu. Nso mfomsoɔ no obiara tumi yɛ bi o. Ɛnyɛ Odo Broni nko ara na ayɛ mfomsoɔ, bebree wɔ hɔ a wɔayɛ bi. So wahu? Na me, me deɛ a na ɛha me ne sɛ, sɛ yɛnyɛɛ wo ho adeɛ a, mentra nyɛ kunu nkɔfa haw mma wo ho. Ɛno ne adeɛ a da biara na meka ho asɛm. Nti ɔbaa deɛ, ɛɛ, bebree akɔ nkurɔfoɔ kunu mu ho. Nti no, me menhu adeɛ bi a asɛ asi da. Deɛ ɔyɛɛ alupire, sɛ na ɔnyɛ alupire da. Nso ɛbaa yɛanto antwe no, yɛforoe. Deɛ ɔyɛɛ kaa so ɛ. Yɛforoe. Ɛhɛn, deɛ na wɔnwoo da so ɔwoo first born so, wanto no antwene. Nti adeɛ biara no, Ebi di, ɛnyɛ sɛ ɔno no pɛn so na ebi adi kan asi. Nkurɔfoɔ bebree kɔ nkurɔfoɔ kunu mu ho. So, ɛhɛn. Na mmom ɔno no ne deɛ a wanyɛ adeɛ no sɛ kunu a na ɔtrae sɛ ɔbɛyɛ no. Wo ne obi awo, ɛnyɛ awale o. O, wabɛtu me tiri nsa, ɛnyɛ awaleɛ. Me maame nnim no, ɔnyɛ awaleɛ. Me ne no na ɛte dan baako. Ne nyinaa nyɛ awaleɛ o, me wɔfa, m'abusuafoɔ, dabi, dabi, dabi. Ba Asantefoɔ no bi gye, okay, Akanfoɔ no ebi gye tom. Wabɛhu, wabɛhu abusua anaasɛ. Ɛnyɛ awaleɛ. Ɛnyɛ awaleɛ. Dabi dabi dabi. Ei, awaleɛ ne sɛ abusua ahyia na watɔ bag atɔ ɔbaa no nneɛma, atɔ bɛrima no, ɔbaa no, bɛrima no, ne ɛɛ mfa nso wase bɛrima no ne nneɛma na wase baa nneɛma na abusua ahyia. Wokɔyɛ knocking anaa wokɔyɛ kɔkɔɔkɔ no a, okay, sɛ kɔkɔɔkɔ no ɛbɛtwi mu ɛyɛ ɛkɔ borɔfo mu na ɛyɛ knocking ɛna ɛba twi mu ɛyɛ kɔkɔɔkɔ ɛna ebi sɛ okotu tiri nsa etiri nsa okosua adwuma hmm? Ɔn sɛ sɛ woyɛ kɔkɔɔkɔ no a ɛyɛ engagement na wayɛ o. Still na akan. Ɛyɛ engagement akan amammerɛ mu wokɔbɔ kɔkɔɔkɔ a ɛyɛ engagement. Bɛsɛ sɛ na nte saa o ebi wɔn kɔbɔ kɔkɔɔkɔ wie ansa na wɔn aba abɛyɛ engagement. Engagement no. Yɛka engagement ɛyɛ dɛn? Engagement no deɛ sɛ abusua no na ɛhyia na list no a wɔde mae wɔde kɔ boaa ho baeɛ no wode aba abɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ. Ɔhu sɛ ma menkyerɛ wo adeɛ sɛ yɛka sɛ obi ayɛ engage a te sɛ wote hɔ sisiɛ yi mabɛbɔ kɔkɔkɔ wɔ abusua mu na mede nsa aba sɛ me ne wo na ɛte nti bɛrima foforɔ de nsa ba a nyɛ adeɛ sɛ abusua no bɛtumi agye deɛ ɛbɛka sɛ ɔbaa no ayɛ engage obi de n'ano ato no so ɛno nti na sɛ wobɔ obi kɔkɔkɔ no woanware no abusuafoɔ gye wo kwasiabuo sika. Bene deɛ wokɔgye wɔ mmarima no hɔ no wɔn ne wo bɛko. Ɛhɛn, tete amammerɛ no, sɛ bi a mefa no sɛ mahyia ɔbaa, na maka akyerɛ ɔbaa no sɛ mepɛ no, na me ne ɔbaa no te, na mede nsa akɔ fie akɔhu abusua no sɛ, mohwehwɛ mo dehyeɛ no a ɔwɔ me hɔ, me ne no na ɛteɛ. Nti sɛ bɛrima foforɔ de nsa ba a, obiara nnye. Because ɔbaa no ayɛ engage. Bɛrima bi abɛhu animu. Nti sɛ wo bɛrima no de ɔbaa no si hɔ deɛ a, yɛtumi bu, yɛbɔ wo ka. Because Kwasi yɛbɔ sika. Obi baeɛ sɛ ɔba bɛware no because of wo nsa no nti yɛantumi anye. Baa nnɛ na sɛ Kwasi Broni amammerɛ no wotumi so hyia ɔbaa na ne ring yɛ mmienu adeɛ a ɔsɛ baako yɛ engagement ɛna baako yɛ awareɛ. Na sɛ engagement deɛ a ade na yɛwie engagement na yɛkɔ ware no yɛnyi saa engagement no deɛ no mfiri hɔ. Ɔde bɛka wɔn na obi a wɔsɔ sɛ kawa mmienu. Nfa so bɛ na wɔ so. Nka Asante koraa amammerɛ nyɛ kawa o. Kwasi Broni na ɛhyɛ kawa, yɛn nhyɛ kawa. Sɛ sɛ ɛno na bɛyɛ ahyɛnsodeɛ ama yɛn. Oh, awale yɛ akoma mu o. Nsa na wode kɔɔ fie no, ɛna wonim sɛ sɛ wo ne bɛrima twe mpena na sɛ obi kɔ te sɛ memfa ne sɛ me ne wo na ɛte ɛna me mpena ne wo ɛna obi so aba ho a sɛ me ma anyɛ hard ne nipa no anko a na me me ne wo ko a magye mi o. Te sɛ bɛrima deɛ wɔn ne ɔbaa ne na ɛbɛko. Dabi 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 ee me deɛ me deɛ ɔbaa me ne ɔbaa ne nko o bɛrima no na me ne wo bɛko. Na na adɛn ntia? Sɛ ɔbaa no na ama ne ho kwan. Ɔbaa no na ehia me o, nyɛ wo bɛrima no a woba no o. Ee na ɔbaa no a me mepɛ no no, menkɔ menkɔ bo no mpira no because of wo ho nti na wowɔ hɔ yɛ dɛn? Dabi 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 hwɛ. O me metumi bɔ dua nyina o. Nana ne duabɔ deɛ. Eh. Express. Oh, sɛ bɔga bi firi aburokyire baa wɔ so ɔbɛgye me yere. Na meka kyerɛ sɛ masa baabi a wodi agorɔ kɔ no, ɛhɔ ɔtoro. Wɔsɛn ado adeɛ a wopɛ biara ne nsa ka. Na mesɛ sɛ ɔbaa no ka kyerɛ wo sɛ ɔwɔ kunu deɛ a, ɛnneɛ na dua no yɛ ɔdeɛ. Na mmom sɛ ɔbaa no anka ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔwɔ ne kunu ɛna ne ne di nkɔmmɔ deɛ, dua no bɛkɔ ama ɔbaa no. Na mmom sɛ ɔbaa no tumi ka kyerɛ wo sɛ ɔwɔ kunu na wode sɛ wopɛ deɛ a, a mede gyina no menim baabi a ɔkɔwu atɔ hwɛ dabi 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 nti mɛsrɛ yɛ mmarima no a sɛ obi ba wɔn yere mo ho a na wɔn akɔfrɛ nsuo na bi a ɔno ɔbaa no dabi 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 ɔbaa no na ehia wo deɛ ɔba no mmom na pirapira no hwɛ eyi na ɔbaa dabi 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 mimi hu ɔbaa bɛrima bi a wɔse me Barima bi pɛ me yere nti mabɔ me yere sekan, mabɔ me yere tuo, mahwie asɛgya agu me yere. Dabi dabi dabi, ɔbaa no ehia wo no wokɔpira no wagye mi. Na bɛrima no ɔno ɛyɛ atwɛde baa o. Wonyɛ bɛrima ɔbaa wonyɛ ne ho adeɛ ɛyɛ atwɛde baa wo a wo ho bɛyɛ den no. Na ɔbaa no ehia no wokɔpira no. Ei, dabi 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 dabi, me deɛ wo bɛrima na me ne wo wɔ asɛm. Ɛnneɛ memfa nkyɛ wo koraa. Na na nnura wo yere kɔ paako so. Na the way a na papa si tetare tetare wo yere yi deɛ. Papa si deɛ me asɛ suma ne makasa nti masɛ makoma aba fam. Ɛɛ papa si masa no ɛnna anadwo masa no nti sɛ meyam nhyehye mu bio. Yam nhyehye mu bio. Ɛkwan da mu. Deɛ ɔpɛ bi ɔnyɛ. Oh, ɔntumi nyɛ hwee. Masa no. First no ma pressure dodo. Ei. Ye papa si nka menim sɛ car open top nipa mmienu tumi wura mu. Ah sɛm ni. Ei. Na papa si wa adeɛ sunsum polisi paa. Saa na ɛsɛ ɔbɔ ɔbɔ yi. Wodo adeɛ gya na nyina o. First no na meyam hyehye me sɛ meyam hyehye me sɛ mesaa no no. O masa no masa no. Mayi ne hwɛ ɔma ba mmienu no nyinaa. Nti sɛ meyam hyehye me bio. Meyam hyehye o. Megye di sɛ sɛ deɛ nana akoma tɔ ne yam. Ayɛ sɛ kraman ɔda samina ho. Ontumi nwe. Ontumi. O dabi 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 kraman mpɛ samina odwan nso mpɛ samina. Saa. Sɛ deɛ akoma no aba fam. Hɛ na first ne na nyɛ o. Na wonim sɛ nka meyɛ twa hwee wɔ ɔda na mekɔhyia me yere airport no. O metwa hwee ɛnyɛ obi na ɛsɔ mu a. Adeɛ papa hye yie. Anka yɛde bɛhyɛ sɛ woanom sasraku. Ɛ ma ma maboro a me na menim deɛ ɛha me. Hwɛ ayie ba fie na akɔ na obi da hɔ na ɔmunyamunyam a ɛnyɛ deɛ wawu no nti o fa me kɔ no. Ɛno ne asɛm. Ae me nyɛ me me werɛ na aho no nyɛ dɔm na aba no ntra o. Adeɛ papa si yɛ me no ɛna ma meyam hyehye me. Ɛne wɔyam hyehye na ade bɛsaa no no. Ɛɛ nti ɛno a na mekyee no na mesaa no na mesɛ yɛ kɔ sɛ deɛ mensuro wo bio. Nti sɛ ɔno nso agye atom. Na Nana adeɛ baako a yɛkɔhyiaa wo yere after sɛ yɛbaeɛ na nkurɔfoɔ ka ho asɛm bebree ɛyɛ ne marriage certificate no a ɔde baeɛ ɔprinte no kɛseɛ ɛbɛbaa mu kyerɛɛ yɛn adɔfoɔ a wɔn baa hɔnom ne Ghana man nyinaa nkurɔfoɔ sɛ ah saa time no nyinaa na wei wɔ hɔ ana wɔn show up. Maame ei, hwɛ ma menkyerɛ wo adeɛ, Ghana wo ho, Lumba anwu a, ka menim sɛ agyimifoɔ wɔ Ghana bebree saa o. Ampa o, Lumba me asua nneɛma bebree o, bebree hyɛ ntaaleɛ but adwene no nyɛ adwuma. Ɔhu sɛ yɛnhwɛ sɛ yɛwɔ Ghana custom foɔ, wɔn deɛ ne sɛ car ɛbɛba ɔman mu a yɛanyɛ duty ɛno na wɔn kyɛke ne yɛagye car no afiri wo nsam. Yɛpɛ a yɛbɛma wo duty ama woatua, woantumi antua duty no a na yɛagye car no afiri wo nsam na yɛatɔn de abɔ ɔman no ho bra. Nti custom foɔ nsesa car nkrataa nyinaa nkura mfa nkɔ nenam abɔnten sɛ yɛbɛhwɛ sɛ ɔkaa wei alanse sɛ wode faa port anaa wamfa amfa port. So ɔte aseɛ? Nti maame no ɛna abusuapanyini dɛɛfoɔ yi ara na ɔse maame no agya awaleɛ na ɔse boo menya awaleɛ na wɔ court marriage nti court nhwɛ sɛ mewɔ divorce anaa menni divorce nti wo court no wasɛdeɛ ne sɛ maame no deɛ ɔde ne krataa ba Wo na wɔpɛ sɛ wɔhunu sɛ krataa no yɛ original nti no, w'adwuma ne sɛ wobɛfrɛ embassy na wɔama wo serial number, wɔwareeɛ, na woabɔ ahwɛ sɛ divorce wɔ hɔ anaa divorce nni hɔ. Ɛna sɛ wɔka sɛ nipa no nkɔnkɔyi mmra a, ɔkɔyi a, nipa no a ɔreyi no, te sɛ deɛ ɔwɔ office hɔ no a ɔreyi krataa no ama ɔno no stamp na ɛsi so a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ divorce ɔbɛma stamp, ɛnyɛ divorce ɔbɛma stamp. Nti wo no ɔde baeɛ no, wontumi nka sɛ signature no a the document na ɔde baeɛ no, ɔbaa ne bɛrima no signature nni so na signature baako pɛ na ɛwɔ so. Nti signature no a ɛwɔ so no, adɛn na woanhwɛ sɛ ɛyɛ bɛrima signature anaa ɛyɛ ɔbaa signature anaasɛ ɛyɛ office hɔfoɔ signature? Nti na sɛ mo a motena asɛm no di asɛm no, ɛyɛ atesɛm na mode di asɛm anaa? Ɛna maame no akyerɛ wɔn sɛ, Ɛnni, ɛyɛ certificate. Nti wohu sɛ judge no hu a ne werɛ bɛho rough. So ɔno deɛ ne werɛ nho. Ne werɛ bɛho because wanhu adwuma. Wanhu adwuma. Na obi bɛka sɛ na ɔno deɛ judge no deɛ ɔno n'adwuma so ara na ɔyɛɛ. Oh, dabi dabi dabi. Sɛ abusuapanin de ne two ɛyi ne 2 billion 20 Ah, billion court no yɛ mmienu o. Court no yɛ mmienu. First one. First one na ɛyɛ Maame Akosua Brempɔma o. Ɛyɛ Maame Akosua Sɛ Sɛwa o. wadeɛ. Second one no yɛ Maame Akosua Brempɔma o. Nti first one no. First sɛ- one na ɛyɛ certificate. Ɛna second one na ɛyɛ injunction. So ɔte aseɛ. Ɛhɛn nti efunu na wɔde injunction kɔto so no, ɛno na Maame Akosua Sɛwa nsa nim. Ghanafoɔ nsua adeɛ. Ɛyɛ abusua no mmom na wɔn se wɔn nyɛ ntotoeɛ a wɔde bɛsie efunu no nti na wɔn nya abotrɛ. Ɛno na Maame Akosua Sɛwa ne nsa nnim. Na Ghanafoɔ mmom ɔno no bebree naa kɔɔto no a ɔde adwene kɔɔeɛ no yɛ sɛ abusua panyin sɛ wagya awaleɛ. Ɛna ɔde ne certificate ba sɛ menya awaleɛ, monhwɛ sɛ magya awaleɛ a. Ɔnya awaleɛ. So ɔho. Ɛhɛn. Nti kɔɔto no ɛyɛ mmienu. Nti Maame Akosua Sɛwa adeɛ na obɛtumi akɔ apii. So ɔte aseɛ. Ɔno no deɛ ɛnyɛ funu na ɔɔpɛ o. Ɔsɛ ɔyɛ ware ni. Onya ɔne ne kunu nya awaleɛ. Nti ɔbɛtumi ayɛ apii. Ɛhɛn, ɔpɛ sɛ ɔbɛtumi atwa so. Nti na ɛsɛ sɛ waba yi appeal no ɔbɛnya akɔ. Ɛno deɛ menye me yere nya nhyiae. Ɛnɛ nim ne me yere bɛhyia. Nti me ne me yere hyia wie a, sisɛ deɛ ɔkyerɛkyerɛ abusuafoɔ no nyinaa ama no ahunu sɛ waba. Na owie na ɔtena ase a, ɛnnɛ me ne no anhyia nna bi ɛkyena na mahu botaeɛ pɔtee a Ɔde baeɛ. ɔde baeɛ. Ahaa, na afei yɛhu ntotoeɛ a ɛbɛyɛ. Sɛ na mede deɛ wɔ hɔ, me mempɛ sɛ mɛtwa torɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti sɛ ayie nhyehyɛeɛ no na ɛbɛba so a, mɛma abusuafoɔ ate. Sɛ ɛnyɛ ayie no nhyehyɛeɛ no so na sɛ yɛbɛsan akɔ appeal court a, ɛno nso so mɛma mo aso ate. Na na adeɛ baako a ɛyɛɛ me nwanwa paa meyɛ maame baa yi boys mmaabun boys yi a mɛtumi aka sɛ nka wɔn deɛ nka wɔn deɛ yɛ ebi a yie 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 na wɔn bɛkɔ but yɛhwɛ a ɛna wɔn nyinaa ɛba ɛwɔ wɔn de ahomkeka bɛhyia Ɔn sɛ maame. ewiase wɔ ho mpanyinfoɔ bi bɔ bi sɛ abe bi bɛwu a na ɛsɔ. Me mehunu sɛ adeɛ wei a asi no ɛyɛ Nyankopɔn ne nananom na ɛpɛ sɛ yi maame no kyerɛ wiase nyinaa hu n'adwuma pa a wayɛ no wiase de aboa nnipa. Mmerɛ Lumba ware no almost 30 years na obiara gye sɛ obi a ɔbɛn Lumba na obehu ne yere no. Na wiase koraa nnim maame no. Yɛbɛte ne din a na ɛyɛ nnwom. So ho Lumba de maame yi siee yaa nso yɛnhwɛ Lumba koraa bɔɔ nnwom wɔ wiase nyinaa koraa wammɔ show koraa nyɛ saa nipa wei da. Ɛna wamfiri aburokyire amma Ghana nkɔ ma nipa sei ankɔhyia ne sei da. Nso yɛnhwɛ Accra ne Kumasi. Na me ne me yere koraa no yɛbɛyɛ ntotoyɛ yɛkɔpɛ bosea wɔ Mahama hɔ. So ɔma yɛ bi a yɛbɛbɔ region by region. Wow. Ayi. Afei de bɛ after Aye. Germany na na Aye. mo bɛyɛ ansa na mo akɔ Germany. Yɛpɛ yɛyɛ ntoto yɛba mu deɛ a region biara ntwɛn because region biara yɛada yɛn. Nti 16 regions no deɛ yɛkɔ a machine wɔ hɔ yɛde nnwontofoɔ aka ho ne yɛakɔbɔ adeɛ mu ne yɛne wɔn agye yɛn ani yɛwie a ne yɛasan aba ha yɛbɛtete mu akɔpem sɛ mobɛwu mobɛnonom aduru awuwu deɛ ɔde nti bɛbɔ dam de bɛbɔ dam deɛ ɔbɛhyɛ ne ho akɔmfo so bɛhyɛ ne ho akɔmfo sɛ mo sɛ moagye me yɛtumfoɔ a momfa. Na na wo nso sɛ no nso yɛ sikasɛeɛ. Ɛɛ yɛn aboa yɛn ho nti na mesɛ yɛkɔ Mahama hɔ Akufo Addo so bɛma yɛ bi. Nana show boy. Ɛɛ na yɛwura Mahama so so ama yɛ bi na yɛwura Setu so ama yɛ bi. Wow. Ɛɛ na me so mede bi aba. Ɛnna mo nan si biribi so. Oh yɛn nan nsi hwee so. Wɔn sɛ yɛn deɛ papa naa. Wɔn sɛ yɛ obi te sɛ aboa kraman. Sɛ fidie yi no na ɔkɔ akɔsane na ɔyɛ deɛ ɔbɛka wo. Obi a ɔwɔ akoma pa bɛyi no ama no aka no. Baa ɔnni akoma pa no, ɔbɛtwam akɔ ama aboa no ahyɛ fidie no mu. Ɛhɛn, yɛ deɛ yɛwɔ akoma pa, mo ka yɛ koraa no a, yɛbɛba ama yɛaka because yɛnim sɛ yɛba no mobɛka yɛ. Nti akoma pa a Nyankopɔn de ama yɛn nti yɛbɛba ama moaka yɛ, yɛdeɛ kuro no bɛwu. Mm, sɛ moaka yɛ awie, nti yɛ kuro awu. Nana, hmm? asɛm bi asan ba media no so na ɛtwetwe m'adwene. Sɛ sɛ. Yɛse despite bɛka sɛ nyɛ akyi deɛ ɔbɛka ne nyinaa ɛyɛ fɛlie bi because ɔpɛ wo ɛyi wo yere ba baako sɛ sɛ wo ba ɔpɛ ɔba baako. Oh sɛ ɔpɛ me ba baako a bɔne biara nnim sɛ me ba no deɛ ɔbɛwale mentumi nwale me ba no anyam biara wɔtumi kyerɛ me ba korɔ. Kyerɛ sɛ ɔba panin ɔbaa panin no. Mm, ne ho so ɔfɛ deɛ mma no deɛ ɔmo ho ɔfɛ. Ɔmo ho nso twa. Ɔmo nso ho twa. Na sɛ nketewa no na asɛ show bi yɛ aba mu. Mm. Show yɛ aba mu. Ɛɛ ɔdɔ buroni mma mpanyin ne deɛ asɛ ɔmo nsɛ me. Wɔn nsɛw. Na sɛ nkwadaa yi wɔn sɛw. Wohwɛ me moma no a ne wɔn ano no a asɛ nsɛ me o. Oh daabi. Nanso hwɛ panyin ne moma no ne ne wɔn sɛ mpanyinfoɔ no deɛ wɔn sɛ me. Oh wohwɛ berempɔma a me nua so wɔsɛ me. Oh ɛna wohwɛ ɛɛ baako no dɔm so akɔdi fried rice gambla fini bi. Faustina Fosu ɔno nso ne moma no wɔ hɔ. Oh wohwɛ Kevin mu a wɔn moma no wɔ hɔ na baako deɛ asɛ show bi yɛ aba mu. So mbaa mu. Saa. Sɛ nkwadaa, wohu sɛ nkwadaa no, ɛnyɛ yɛn nyinaa na yɛsɛ. Yɛntwɛn na wɔn nyini kakra nka ho. Wɔn nyini bi nka ho, wɔn ba bɛsa. Wohu sɛ wɔn nyini baabi a na wɔn dane dane. Ketewa no, ketewa no deɛ, wohwɛ me moma no a, na. Mpanimfoɔ no na Mpanimfoɔ no moma no na asɛ, si bi wɔn ano asi ayɛ no asɛ ɛyɛ akɔsi. Ebia na ɔsɔ bi wɔ abusua, abusua no bi na. Abusua no deɛ, abusua no deɛ, asɛ wɔyɛ akɔsi hɔ bi o. Hey, asɛm ni. Panyinfoɔ sɛ asɛm adanseɛ ni o, yɛtwa asɛm no bi na ɛde ayɛ adanseɛ o. Sɛ me mma yi. Wɔn sɛw. Mɛyɛ DNA. Na DNA yi. Mente me ho ase. Montwɛn kakra na wɔn nyini. Wɔn sɛ nkwadaa no, wɔn nyini sɛ wɔn ano wɔn adane na wɔn asan dane dane. Ka wohwɛ a nka ma me mfie sɛ nam de ayɛ. Mɛ wo deɛ mama wo bɛyɛ 20 years, wɔn nya 20 years a. 20 years na saa bere me mogya yɛ de kɔ tɛse nkwadaa na nsɛ yɛ. Ɛnsɛ da. Mogya mu odu. Nti bese medwene ho nti nkwadaa yi nti me mma deɛ. Ɛyɛ ɔma. Saa. Asɛ wɔn sɛ obi o. Anaa nipa ne obi tena kyɛ kakra otumi sɛ no. Ah, wɔn tumi sɛ. Deɛ. Sɛ awalefoɔ koraa tumi ɔn ɛbɛsɛ. Awalefoɔ deɛ sɛ mogya no yɛ transfer transfer nti etumi sɛ. Ɛna kaa koraa no wotɔ kaa kaa no yɛ mono ɛsɛw. Ɛyɛ dada so a, ɛsɛ wo. Wohu sɛ wohwɛ kaa dada bi obi atim bi ahwɛ kaa no na ahwɛ driver no ne ne sɛ paa. Na me mma yi deɛ ei ɛnwanwa o. Hwɛ me mma yi ano ate aba fam kakra yi. Na ahwɛ wɔn mma yi na yi sɛ yi nti ɛsɛ me deɛ. Ɛsɛ wo. Ɛnyɛ DNA, right? DNA, wo deɛ yɛbɛyɛ, bɛ wɔn nyina. Ei! Obi na ɛbɔɔ nnwom, ɔse show bi yɛ aba mu. Ɛno koraa na yɛ ayi a ɛɛ Frank Mensah Pozo anaa anaa Tom Redu. Ɔsɛ Tom Redu na ɛbɔɔ show bi yɛ aba mu. Mm. Ei. Hmm. Sɛ mbɛba da bi o. Ɛnni nsɛ sɛ woahu onya akɔ deɛ ɛnna ɛkɔtwe nipa ne bere. Sɛ DNA ne bɛkyerɛ sɛ mo sɛ nipa di nsɛ. Nanso na me me ba tumi kɔ sɛ obi saa deɛ. Wo deɛ hwɛ ano no. Ano no asa aha no aba fam kakra. Ɛna soro no abɛsi so kakra. Ɛna moma no sɛ yɛ deɛ no yɛ sei. Ba wei no yɛ sei. Ei! Agye dabi aduru wura. Mommoa me na wei deɛ mente biribi ase. Mesɛ ho bi wɔ social media koraa na makoma. Nya aboterɛ. Akwadaa nyɛ ɔba na so dene. Wosoma no koraa ɔnkɔ o. Wohyia no a wosɛm akwadaa wei koraa sɛ woyi sika ma na ɔn na. Wosa asoma no ɔnkɔ. Wɔbɛkɔ no na nka wɔde afa no saa no sɛ mfo nko ara na ɔbɛsɛ adi akyerɛ no akwadaa nyɛ ɔba. Hmm. Abanoma bi wɔ kuro tumi pae wɔ hwewa. Oh, abanoma bi wɔ nso onyini nso ɔbɛkae o. Ee, mako mako gyae. Bɛ wɔn bɛkae o. Hwɛ, abanomafoɔ. Wɔbɛkae sɛ a. Wohwɛ abanoma na maame ne maame no gya awale a. Asɛm ɔbɔ na papa bi de sun baa ha. Na abanoma kɛkɛ. Papa no akɔ abɔnten a wɔmmaa ɛne abanoma no ato ne pono mu. Ee. Ae. Atom. Ɔsɛ wɔkɔka papa no kɔka ɔsɛ fie no si ɔno so maame fie. Ansa na ɔmaame na ɛte nti. Ɛɛ atom. Me deɛ me deɛ a ei. Ɛne asɛm bɛsi. Wobɛkɔ papa hɔ o. Wobɛkɔ papa hɔ. Nkotɔm a ɛɛ wo wo nua ɛɛ wo yere bɛduru yi a nkurɔfoɔ bɔ gye ne so. Adeɛ kye na mehu sɛ obi video ɛbaeɛ na mehu sɛ comment section hɔ nom wɔka sɛ ah wei a ɔyɛɛ wei nyinaa a moatu akɔdi n'akyi yi ɛbɛnyane Lumba anaa? Ɛbɛnyane ne se na ɛnyane onipa korɔ so nni. Why? Sɛ maka sɛ agyimifoɔ wɔ Ghana. Wabɔ dam. Ɔpa ɔnkɔfa ne maame ne ne papa nyinaa nkɔfo alupile helicopter mmɛ ne nam wiase obi ammɔ nye ne so. Why? Ɛɛ asi asɛm kwa. Wode sɛ wɔn nso wɔn agyimi. Yɛ agyimi aboa yɛn ho koraa na ɛwɔ hɔ. Ɛna me nua twantwa bɛka akyerɛ sɛ ɛyɛ agyimi kyɛ agyimi. Sɛ wɔte aseɛ. Ɛhyia na ɛyɛ n'asɛm bɛn. Sɛ wɔnyɛ sika so atɔ credit akɔhwɛ no. Wɔnyɛ sika ntɔ credit nkɔhwɛ maame akosua sɛ wa. Na yɛne yɛfa fam kɔɛ no. Onyimi nkyɛn yɛne a yɛkɔɔyɛ no. Na na wagye me sɛn? Wa ɔno a ɔhwɛ ne TV so koraa no, but adɛn nti na ohu yɛ wampia? Sɛ na ɔbɔ n'ani akɔ ho. Kwasi asɛm wahwɛ awie bɛka sɛ mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so. Wanhwɛ anka abɛhu sɛ mfasoɔ biara ni so. Mfasoɔ wɔ so ma yɛn. Yɛakyerɛ dɔ. Ɔno nso nkyerɛ bi. Ɔno koraa deɛ wabɔ ka. Why? Yɛ koraa deɛ so wahyira yɛn. Yɛ koraa obi a ɔbɔ kɔ obi a ɔbɔ mpae ma no ɔhyira obiara. Na ɔno hwan na ɛhyira no? Ɔno sɛ na ɔhwɛɛ deɛ a ɔbɛnya nhyira bi. Ɔfɔ no gyimi nkɔ. Obi a onim nyansa nyɛ wei. Nana. Shatta Wale kura firi alupile mu si a wonya dɔm wei ɛna ayɛ ɔmo ya no na ɔmo ka sɛ ɔmo bɛba ma Ghana fo apo maame no nea nya bi aka sɛ ɔbɛyɛ ɔho anim gu aseɛ nyame na atua ɔmo ka ɔmo bɛwu awu biem why na ɔbɛwu awu biem sɛn me deɛ me maame deɛ me maame ɔsa yɛ me yere wo gye gye me wɔ ho a me no bɛwu hmm. Nana deɛ moyɛ yɛ nyinaa na sɛ moyɛ ama maame ne kra aba ne ho so ɛwɔ sɛ yɛma n'ani gye maame no wafa yaw mu Hwɛ sɛ wo ne wo kunu te na wo kunu afiri mu. 30 years journey, nyɛ small journey o. Na nipa dodoɔ sɛ koraa yɛtumi nya mfeɛ 30 years ansa na wɔn awu. Wɔn nya na wɔtumi aware 30 years na ne kunu awu na wɔntumi ahu ne kunu anim na akwadaa ketewa agye ne kunu abɔ so nam sɛ ɔnkasa nti. Ah, maame no sɛ yɛanyɛ wei ama no koraa nka maame no menyɛ so sɛ afe koraa bɛto no. Hmm, na wɔsɛ yɛkyerɛ ne dɔ ma ne hunu sɛ Sɛ abusuani, abusuapanyini na anɔ no a, yɛn yɛdɔ no kyɛ abusuapanyini. Yɛyɛ mpempem. So, Asante moto, sɛ maame no ɔyɛ Santeni. Mm. Nti Asantefo moto, ɔsɛ okum apem apem bɛba. Nti sɛ mpempem dɔ, ne kunu so koraa kaa sɛ mpempem dɔ wa, na sɛ mpempem tan wa, problem biara ni. Ha, baayɛ ne yɛdɔ no no, yɛsen, yɛdɔɔso sen wɔn tan no. Nti mesrɛ Maame Akosua sɛ wa sɛ ɔnka n'akoma nto ne yam. Mm, nti problem biara ni hɔ. Obiara dɔ no. Obiara dɔ no. Mm. Nana. So, sɛ otumfoɔ nkɔso ahene koraa dɔ no na hɔ abiem. Ah. Ah. Sasa. Nkɔso ahene agye n'atom ne deɛ ɛno ano no. Ɛno ano no. Na metɛ media no sɛ mepɛ obi a ɔbɛka sɛ atia nkɔso ahene. Ye. Awurade a. Ɛne nipa koro kɛmɛfa kaa kɔ ne fie. Obiara ntumi mmɛkasa. Because ɔyɛ bɛrima wɔn kasa ntia. Because fiti ɛnda nka obi bɛkasa. Wɔyɛ bɛrima no wɔn gyimi ni ɛhwɛ. Wɔn gyimi no ɔtɔ na nka atoa ne fie. Hwɛ ɔsɔ ɔbɛbɔ kaya. Kaya bɛworɔ ne ho aba. Mɛnka sɛ kaya bɛti soso. Ɔne wo bɛko. Yɛyɛ nkɔsoɔ hene. Ei, waboa ma Asanteman akɔ soɔ. Wobɛka sɛ atia. Oh, mo suro, mo suro. Ah! Hwɛ. Ei, yɛboro wo nnua no, ne yɛ sɛ ɛbo wo ka ho. Eh, wobɛkyerɛ de, watɔ asase koraa nka yɛde wo sika bɛma wo. Ɔde nipa n'asase ah! sika bɛma no, na mabo na. Yɛapam no afiri kuro no mu koraa. This time deɛ yɛnsosɔ nkwasiasɛm so bie mu ɔman Ghana mu o. Ei! Dabi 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 dabi. Kɔ kasa tia nkɔsoɔ hene. Hwɛ. Na na wɔn nkasa ntia no. Wɔn suro. Ɔka asɛm ɔkaeɛ no nso ebi a ɛno ɔnom ɛyɛ bɔne wɔ mu. Ghanafoɔ bebree agyimi o. Na Mame Akosua sɛ wayɛ dɛn na wɔn di n'atɛm. Ɔno koraa ɔmmie n'ano nkasa yɛ koraa yɛdi n'atɛm na wɔwɔ akasa. Hwɛ. Bɛyɛ bɛrima no ɔmfa nsi ebi bɛtwa. This time deɛ yɛnsosɔ nkwasi asɛm so koraa. Te sɛ wɔn wɔn atɛ kuu wɔn sɛ 2026 wɔn bɛka ntɔkwa. Mesi yɛ trend to 2027. So sɛ nka ehu enye nsa ka efunu no ka ho a nkɔm bɛte. Efunu nka ho mpo. Na menim sɛ ɛnwontofoɔ no bɛhyehyɛ program ama maame akosua sɛ wa ansa na wasa akɔ aburokyi na abɛhu ati sɛ wɔn bɛba. Wow. Me deɛ wɔn mɛka kyerɛ wo. Ɔɔ me sɛ ɔmbɛhyehyɛ program ama no ansa na wakɔ. Hwɛ. Ɛneɛ maame yi, wei deɛ ɔbɛgye n'ani. Ɛɛ, ɛwɔ sɛ ne kra ba ne ho. So, yɛama no ahunu sɛ yɛnyaa no awaleɛ. Ne mma so da so dɔ no. Ne fanfoɔ, wɔn a waboa wɔn so da so dɔ no. Ghana obiara dɔ no. Ah, na dɔm wei ɛdɔɔ no yi, wɔn a maka mo yɛ sɛ. Momfa mo deɛ mmra yi. Wɔn de wɔn deɛ aba o. Mese sɛ Wɔn deɛ bɛyɛ na mboa yɛ. Wɔn nso de wɔn dɔm aba. Na wɔn wɔ dɔm. Ɔdɔ broni ɔwɔ dɔm. Ɛwɔ yi. Eyi na dɔm yɛ bɛɛ yie. Ah. Na ɛ ɛ airport koraa na dɔm ɛbaa airport ebi na ɛbɛɛ yie ase. Wɔyɛ ɛyɛ ndɛ wɔn ba ɔ. Wohu yɛ. Mede nkyɛn ma bɔ dua o. Sɛ yɛn bɔ sɛ yɛn bɔ sɛ dɔm na ɛkɔhyia maame akosua sɛ waa no ɛne wɔn a wɔn bɛɛ yie no Sɛ ayie no twa maame akosua sɛ wɔ adua no nkume sɛ ɛntwa so ɛnku wo ne ɛnhwɛ de ɔbɛwu wei yɛmfa nto so one week pɛpɛɛpɛ. Nya aboterɛ nana nya aboterɛ one week deɛ to wo bo. Ah na one week no koraa no lumba one week no ɔmo yɛɛyɛ no koraa yɛ amma ansa ayie no candle night koraa no amba ansa ayie wei. Candle night no deɛ bae. Ah yɛn sɛ na woka yi wo wo ɔmo ɔmo mpɛ nokorɛ no bia o Nana meka anaa nokorɛ o. dehyeɛ si w'ani anaa ɛtɛ. Ei. Wo sɛ wɔn. Na Lumba ayi ase yɛnya dɔm akɔhyia Maame Akosua sɛ wawa ayie no ase koraa nka obɛnya baabi de ne nan asi. Wo sɛ no abusua Ɛnti panin wopɛ sɛ sɛ. ɔkyerɛ sɛ baabi a wɔyɛɛ Lumba ayie no ɛhɔ so sen airport hɔ anaa? Ee daabi, hwɛ. Nanso airport hɔ nnipa nnya baabi mfa ne nan nsi. Nnipa ba hɔ paa. Ah. Emu brass band. Yɛnhu bɛnkyiniiɛ baako koraa wɔ Lumba ayi ase. Bɛnkyiniiɛ. Nso yɛnyaa ɔhene a ɔkɔhyiaa Maame Akosua Sɛwa. Saa. Ɔhene bɛn na sɛ ɔkɔɔ Lumba ayie? Ɔnkyerɛ me. Ɔhene bɛn na sɛ ɔde bɛnkyiniiɛ si ne so kɔɔ Lumba ayie? Ah, owie asɔre sɛ ɔkɔda ase wɔ manhyia. Na na sɛ ɔkɔda ase a, ɔtumfoɔ ama no asase so. Ɔma hwan asase? Ɛhɔ ɔmo Wama rɛnte no o. kwan sɛ. Ɛhɔ ɔmo rɛnte o. Sɛ ɔyɛ dɛn koraa yɛ n'asase so. Ɔ dabi dabi ɔmo rɛnte. Ɔmo rɛnte. Tɔ ɔrɛnte a, sɛ wokɔ se Santehene ayie ne wamma no na ma bɛse wayie wamma me sɛ bɛda wase. Sɛ wama no kwan ama no akɔ Dabi dabi na sɛ ayie no nyɛ ɔtumfoɔ na ɛde asase no maa no. Ɔmo kɔ rɛnte tua ka. Why? Baba Yala ɛyɛ government koraa dea. Ɛnyɛ otumfoɔ dea. Ɛyɛ duabɔ koraa. Wode snap kɔ ahemfie na san de bɛyɛ Ah, ɛyɛ duabɔ. duabɔ. Nana kwan bɛn so? Ɛba saa koraa na ɔbɛma koraa tumi wu. Na ɛno yɛ ho aniwuo. Ɛnome aka wo. Obiara mfa nsa nkɔ ahemfie nsa mfa mmaa da. Te sɛ bi ato obi deɛ a, ɛne ɛnome aka no. Ɛ hwan no na ɔwɔ ɔtɔn deɛn? Huh? Meka sɛ ayifoɔ no. Nana, yɛpɛ sɛ yɛde si. Wowɔ biribi a bɛka atwa toɔ? Eh, biribi a mɛtumi aka atwa toɔ nyina ne sɛ wɔn a na wɔn tutu sɛ maame anim akosua sɛ wɔn animguase aka no no aka wɔn a aka wɔn a wɔn hwɛ dɔm dɔm wei okura obi bi wu a wonnya saa dɔm no bi da wonni wobɛyɛ president koraa no a Wonnya saa dɔm wei bi. Wa break record. Yɛ papa adom kyɛ dua kora firi aburokyire ba Ghana saa dɔm wonni bi. Yɛ papa adom kyɛ okura dɔm. Na mada Ghana fo ase. Ɔmo akyerɛ dɔ. Ɔmo akyerɛ dɔ. Na wohu sɛ adeɛ Nyankopɔn bɛyɛ. Hwɛ nipa a ɛgyee twi a ɔmo kɔ hyia no yɛante sɛ kaa kwanhyia biara asi. Obiara kɔduru fie asomdwie mu. Ayɛ te sɛ 31st no obi a ɔbaeɛ biara kɔduruiɛ. Na me woyɛ adeɛ na metaa w'akyi animguaseɛ nka wo da o. O dabi. Yɛfrɛ dɔm o. Ah, ɛdɔm yɛfrɛ o. Ah, me nkyerɛ secret no. Nana kyerɛ yɛ yɛ. O dabi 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 hwɛ. Sɛ dada ate sɛ me wale ama frɛ bi. Nkwasiafoɔ bɛfa. Nana ne ka kyerɛ me nko a. Ah, yɛfrɛ dɔm. Me ayie bi a mekɔ ayie kora mefrɛ dɔm. Wow. Afahyɛ na mekɔ a mefrɛ dɔm ama wo. Hmm, asɛm si a, ayɛ sɛ obi ayɛ ayie si ɛdɔm baa yɛ ankasa ɔnya sika. Nso so lumba ayie deɛ si ei kɔndɛmfoɔ baa yɛ o. Tramɔfoɔ so baa yɛ. Hmm, nkɔla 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 mpanyinfoɔ kakraa bi. Na lady deɛ nte sɛ hwan na bɛba? Charles Kwadwo Fosu Lace. Nana, wo yere ketewa ama bi. Ɛyi, wo nua baa ketewa. Manhu no. Ɔba he? Airport. A ɔbɛpɛ deɛ. Na ne bibi ba? Oh, sɛ na ɛna kuma. Akuma bɛya. Ah. Na kuma no hwan? Akosua Sɛwa. Nyɛ na kuma no no. Adɛn? Na kuma ne ayi ɛfɛn sɛ Tupac. Na kuma ne Tupac mo nyɛ ɔdɔ broni. Na kuma ne Tupac. Oh. Eh, still na jollof ne da nso wɔ ne mogya. Sɛ ɔn sɛ fried rice. Wiase ankasa no ho. Sɛ asɛm si a, yɛn nyinaa yɛntumi nkɔ faako. Baabi a pɛ sɛ ɔkɔ no kɔ. Wakyerɛ sɛ ha na wowɔ deɛ a. Sɛ wɔ party A ne wɔ party B. Nti sɛ wakyerɛ sɛ wɔ party A deɛ a, yɛ party B ba a wonkɔ hɔ. Ɛna wɔ party B a party A ba a wonkɔ hɔ. Sɛ yɛ A and B, yɛ choose A ɛna ɔno choose B. Asɛ dɛ sese o ebia wakɔyɛ sɛ ankonam bi. Wayɛ mmɔbɔ rough. Nyɛ ankonam na wayɛ. Sɛ asɛm woto no koraa no a, ɔne obi bɛka akyerɛ no. Ɛna baabi a wokɔɛ no nso wonkɔka asɛm nkyerɛ abusuapanyin to paake sɛ ɔyafunu yɛ ya koraa ma no ama yafunu yɛ adeade o. Ɔbɛma no bi. Ɔbɛma hwan? Te sɛ ɔyɛ abusuapanyin ɔbɛma no bi. Yɛbɛtu no. Etuo nyinaa bi. Na ade na ɔmokɔɔ paako so wantena mu a meankyea no. Ɔyɛ abusuapanyin a nka ɔkɔɔ paako so no wantena mu. Wohu no wɔ hɔ. Hmm. Hmm. Ei, asɛm bɛba da bi o. Nti yɛbɛda Ghanafoɔ ase. sɛ wɔama Maame Akosua sɛ w'awerɛhoɔ anku no na wɔayi ne haw afiri na mɛfa so na mada nkɔsoɔ hene so ase sɛ animuonyam a wɔde ahyɛ Maame Akosua sɛ Onyankopɔn ne nananom ntaa n'akyi na n'adeɛ bi a ɔyɛ biara ɛnyɛ yie na n'asefoɔ nyinaa nso nyɛ nhyira na daakye ɔnni hɔ na ne ba bi bɛyɛ nkɔsoɔ hene a ɔno nso ayɛ sɛdeɛ ne papa yɛɛ ne pɛpɛɛpɛ because yɛfaa Maame Akosua sɛ wɔ airport straight to Nkɔsoɔ hene fie. Menim Nkɔsoɔ hene paa na menim baabi a ɔhyɛ. Aboa me koraa mmahu Nkɔsoɔ hene fie. Obi sisi me Asanteman mu ano asɛm de akɔ nkɔ. Ae. Na makɔ hɔ. Te sei sɛ me me papa koraa sɛ mewɔ biribi na sɛ mepɛ sɛ mede kɔkyɛ me papa so mahu ne fie. Da biara metwam kɔ Lawson so menim sɛ sɛ ɛhɔ koraa na ɔwɔ. Mm. Nti ɛyɛ sɛ maame akosua sɛ wɔnam no so de ahu me papa so so efie. Yɛbɛda papa so so ase sɛ ɔdɔ a ɔda n'adi ma obi a ɔbaa hɔ biara. Ɔda n'adi kyerɛ no. Obi koraa nkɔba ee mpatwo mo nya mo kaa no abɔnten ma obi anwura hɔ. Nso ne hall ɔmaa kwan ma obiara wuraa hɔ hɔ. Wɔn a wɔde wɔn mpaboa akɔtete ayi nkraman bi no nyinaa de wura Oluman hall. Wampam obiara. So wei ne yɛfrɛ no ɔhene. Yɛwɔ ɔhene bi wɔ hɔ a ne hwene mu bɔn no. Wahu no kwan dabi. Wakyerɛ sɛ ɔyɛ nkɔsoɔ hene. So ɔwɛka mu obiara. Na ɔhene bɛɛ kora na ɔka sɛ ɔka sɛ fa kamla si ne so. Ɔma kwan. Na sɛ ei wakuta fon bi adum no. So so papa yi anyɛ ne saa. Because onim sɛ asɛm bɔne bi ani ne ho. So ɛna wei so koraa nyɛ wei a nipa dodoɔ sɛ koraa ne nim nkɔsoɔ hene. Ɔhu deɛ abɔ kwan ato. Sɛ ɔno nso abɛyɛ star o. Ɛɛ wopɛ Asanteman nkɔsoɔ hene asɛ mekɔhwɛ maame akɔsua sɛ waba yei. Ɔhene ɔkɔɔ no ɛsɛ ɔne nkɔsoɔ hene o. Ei sɛ nkɔsoɔ hene ni. Ɔhu ne ho so fɛ. Asɛ ɔmo kala no asɛ deɛ ɔne maame akosua sɛ ɔmo kala sɛ bi sei. Ei. Me yere deɛ obiara nhwɛ ne me yere yie wo abɛgyegye me yere ho deɛ. Wobɛda gyi. Ah ei menya na wale o menya. Na nsekan bebrebe a metoto nyinaa maame akosua sɛ waho ntrɛ o. Ah hwɛ mede bɔ ne ho ban. Ɛnɛ wo a w'ani wɔ mu no wonya o. Sɛ mekɔ China koraa saa kosua kalat because of. Hey. Me yere ti. Kosua kalat. Sɛ baabi aduru no. Hwɛ. Nkosua kalate o na obi de fa aforo a matumi ahuro. Wei deɛ Chinese foɔ paa. Hwɛ. Abusua. Yɛdi na n'akyi a wahwɛ na yɛ mpɔn. Nti anim sɛ. Ah, nti nka menka ma no ntum saa na obi mfa wɔn. Hwɛ. Sɛ mahu sɛ amanfoɔ bɔ taekwondo wɔn a wɔgye mo so wɔgye mo. Nti meyɛ fast akosua kalat. Cause bɔ dua mu de gyee mu a ɛnyɛ yie. Ɛmfa. Ɛmfa. Nipa a no mesuro no paa na masa no no. Sese deɛ. Akyire din. Akyire din. Na mesuro no paa masa no. Mayi ne hwewa no maba mmienu nyinaa. Oh, ɔbɛyɛ dɛ, ɔbɛyɛ dɛ. Tete no na ebi wɔ ahemfie o. Sɛ bia mmaawa ni nti na wɔn yɛ saa na ade. Tete no na yɛ wɔ mmaa a wɔn dware santehene yere, mmarima a wɔn dware wɔn to yɛ saw. Na ɔna abɛdware no. Wow. Hmm. Amammerɛ kwan so saa ne ne yɛka no. Nti ne asaw. Ha. Nti ɛna ɔn sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi so a ne yɛyi wɔn ano kawa sei. Na wɔn ano ka nsɛm a yɛbɛyi wɔn ano kawa nti bia wɔsi gu so. Ɛn hwɛ akɔmkɔ ato ntwa ho. Nti. Ɛne ade sɛ sankɔfa wɔ hɔ yɛ nkyi nti wɔayɛ bɛsa kɔfa aba. Ɛneɛ. Na wɔn a wɔn ano ka nsɛm akɛseɛ no. Mebɔ kalat. Sɛ mehwɛ no mantumi ankɔ China so a, mɛfa Chinafoɔ no aba. Mm, wɔn Ɛnna ɛyɛ a abɛkyerɛ me. mɛba training no Ah, bi. ei. Mɛba bi. Ɔs- Ɛnu sɛ me yere nkɔ nsa mmra deɛ na biribiara yɛ kama. Kyerɛ din. Nkurɔfoɔ yɛda me yere o. Sɛ ɛwɔ hɔ nyina mehwɛ ɔno mbɔ m'ani ɔmbɔ m'ani masa de bɛto ani o gya deɛ ɔyɛ no o. Na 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 adeɛ na atɔ n'ani na Dabi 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 hwɛ nkurɔfoɔ ɔreyi. bɔ m'ani. Wɔn reyi. Nkurɔfoɔ bɔ m'ani. Na me maame baako a na ɛɛ ne nsa da maame akosua sɛ wasisi no wɔyɛ adeɛ papapapapapapa mhm. ɛɛ na ɔhyɛ ntɛm sɛ mbɛn fie na mbɛhwɛ kamla no yie sɛ na papa si wɔn mɛn me yere saa na obi hyɛ ntɛm ɛɛ na mesi papa ma me nsa no me nsa no ɛɛ. papa si wokɔ sa no yie ana na ɔbɛ ɔbɛyɛ dɛ no ne yere nso wɔ hɔ. dabi ɔyɛ evangelist nti evangelist ɔmo nwale. ɛyi wa wale o na yesu bɛyɛ ɔwale. na ɔkɔ wale yesu yɛ evangelist nti ɔn sɛ dan atam ɔnwale yɛ mm. ɛn ɔyɛ evangelist na wahu akwasi awia ba da ɔyɛ evangelist ee nti evangelist ɛ ɔmo nwale ngo ɔmo nwale ngo na yesu ba yesu na di n'akyi na ɔwale wo yɛ bɛsɛ ebi mu nso awale o deɛ obi mɛ gyimi ne ho so ɔyɛ evangelist abirɛ ɔwɔ ba obi ho asɛm a mɛka akyerɛ no evangelist wokɔ wowɔ na yesu no yesu bɛyɛ sɛ na evangelist mm. na ɛwɔ wɔ yi. Wow, so ɔno yɛ bɛtɛ wɔn bɛka sɛ ɔno no ɔyɛ honhom. Yesu yɛ honhom. Ah, ɛsɛ wɔn bɛka. Ɛsɛ wɔn bɛka. Hwɛ. So ɔyɛ honhom na ɔbaa nipa ti bia mu. Munyae. Wode ɔyɛ evangelist a yi w'anim sɛ wowɔ ba. Ade a mɛyɛ wɔ Ghana ha no. Bebree na wɔn mma. Wɔn mmra bɔnten. Menya hu. Menya hu. Menya hu bi koraa. Wɔn bɛba. Wɔn de wɔn mma. Mede evangelist a mɛhu wɔn deɛ wɔn nwale. Ɛna ɔmo nni ba. Akwasi awia sɛ menhuu ne yere nhuu ne ba. Dan Asamoah menhuu ne yere nhuu ne nhuu ne kunu nhuu ne ba. Mo wɔ ntrae sɛ ɔbɛwale o. Adɛn nti? Dan Asamoah yɛ n'adwene sɛ ɔwale a mɛkɔ akɔtie mu. Nana. Gye sɛ mante deɛ. Evangelist bi bɔ wale Ghana ha bi a mete sɛ wo wale ma bɛtie mu. Ah, na wo Yesu no a wodi n'akyi no ɔwale yɛ. Na ɔbɛwale. Ee, Roman fada bɛtumi agyina sɛ ɔbɛyɛ ayeforɔ wɔn. Na wɔkyema bɛɛ kora na bɛtumi aka so waso daeɛ. Wo wɔkyema waso daeɛ wɔn. Na sɛ wo daeɛ. Na na wɔkyema wɔn da. Wɔkyema ntumi nso daeɛ. Wɔkyema na mema fa wɔkyema no bɛka kyerɛ sɛ ɔma me tuusuo. Na sɛ wada. Ee, evangelist wokɔ wale awo. Na wo Yesu na adi n'akyi na ɔwale wo yɛ. Yesu sɛ wɔn bɛka sɛ ɛsono Yesu. Ɛsono hwan Yesu? Saa na wɔn bɛka. Nipa na ɛwoo no. Why? Yesu maame ne hwan? Mary. Ɔpapa ne hwan? Joseph. Hmm. Saa na evangelist nso mo maame wɔ papa. Da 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 da. Ei. Na na sɛ wɔn tete ɔwale ɛbɛha me paa o. Na bɛ bɛtia mu. Oh. Hmm. Yɛ maame watena hɔ saa. Wɔn tena hɔ wafa n'adwuma wafa no wɔn tena hɔ a. Na Roman fada nyɛ dɛ. Hwɛ. Ɛyi Kenata Roman fada nso ɔnka dɛ. Wɔn mo nyɛ mistake kura ma ɛyɛ a. Dabi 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 dabi. Ei. Na me nkyɛw so awale. Oh. Me ma kwan kura. Me ma kwan o. Ɛna sɛ ɔmo wale sie. Sɛ ɔyɛ evangelist, ɔbɛ wale. Ah, mɛbɛ busa question sɛ na Yesu na odi n'akyi na ɔyɛ Yesu yɛ evangelist, ɛno na odi akyire. Na ei, wobɛ wale, wobɛte dɛ. Oh, na na Dabi, fa bonini akɔwu. Ɛno na wakɔ heaven. Na na boni awo ya na kɔ heaven. Na Yesu bɛyɛ wɔwo yi. Yesu awo. Na na me wa Roma fa dabi ahyia wɔ ayeforo so bia anyɛ yie o. Na na ayɛ yie. Ah, Sɛ ɔyɛ kronkron, ɔyɛ kronkron. Obi a wo ɔsogyani di a wasɛm. Obi a wonni yere, wobɛtumi akɔsiesie obi awalesɛm. Na wɔn siesie awalesɛm. Ne wɔfa bi a na menim no. Wawu koraa. Ɔne ɔyere nya asɛm na so ɔnkɔ kan ma wa na waka afa. Ɔyɛ Roman father. Awurade a. Na sɛ sɛ Roman fathers no ebi mu wale. Ebi mu wale Roman father ntumi nwale. N sɛ ebi ma wo. Wonim Roman father bi ba? Mehu sɛ bɛn nkɔfɔ keka ɛna Roman father wei ɔne makɔda na nyinsɛn aba. Oh, ebi wɔ hɔ a na wɔde hyɛ wɔn kɛkɛ. Na ebi wɔ so a na wɔkɔbɔɔ no hwewa mu. Baa sɛ mede mede kɔ adwendwen mu, atumi sɛ Roman fathers no wɔn na de condom baa Ghana o. Nti wɔn de aba deɛ a sɛ sɛ wɔn yɛ. O mahu Roman father bi a n'ayi ne wɔta crochet no wɔn ka no sɛ manhole no ayɛ mma. Condom nko a. Ekobie so a condom nko a. Ee Roman father na ade yɛ dɛ. Ɔso ɔde nsuo gu mu a ohu a na ɔde nan abom na apae. Ansa na ɔyɛ no ɔmfa nyɛ bi. Ɛyɛ baalu. Wosɛ wohu a na ayɛ baalu. Nti mɛfa m'afidie so maka akyerɛ evangelist biara sɛ wɔn mu ɔnyɛ mistake nkɔware na mekye na ɛnyɛ papa. Yɛbɛware asie. Ayɛ ka. Yɛbɛware asie. Kwasi awia ayɛ ka. Yɛbɛwo asie. Na na ne bia na wɔn awo wɔ baabi abɛyɛ dɛ o. Ɛnni wɔn fa nsie saa na mekye na asɛm aba. Yɛde bɛsie saa na yɛ saa na ne ho yɛbɛware daabi. Ei, montumi nni Yesu akyi. Mo nso mopɛ sɛ mokɔdi Yesu akyi. Yesu nso baeɛ wanwale o. Nti wobɛfa ho awale. Ɛna ɛsɛ sɛ anka yɛyɛ Kristofoɔ nyinaa. Hmm? Dabi Kristo no deɛ ɛsono Kristo na ɛsono sɔfo na ɛsono evangelist. Mhm. Adiifoɔ no deɛ yɛdi Yesu akyi. Adiifoɔ no deɛ ɔmo wale. Te sɛ agyagoragya mo no ɔmo wale bebree. Agyagoragya ho amane. Fa yɛ dɛ. Ade wayɛ biribi. Oh, sɛ ɔsunu sɔre sɔfo obetumi awale bebree. Mm, sɛ wɔn de wɔn gya awale. Mm-hmm. Nti wɔn ama ne sɛ sɛ. Ade na yɛde bi ho aba asɛm ana? Daabi, mente sɛ ne ho aba asɛm bi. Ti amane na wɔhunu ne sɛ. Wokɔbɔ ne din, wɔde kan bɛfa ya ne dada. Saa. Sɛ wayɛ dɛ. Ɛsɛ ɔde nantwi akɔ akɔyɛ wei nti yɛfa ɛyi nantwi mu. Na sɛ nantwi deɛ yɛmfa mmɔ ban. Yɛmfa nantwi mmɔ ban nti no. Yɛmfa nantwi nyɛ bambɔ. Yɛmfa nantwi nyɛ bambɔ mu obi. Yɛde sesa. Obi wɔ hɔ a na ɔba bɛwu na yɛde nantwi asesa ne kra. Na yɛmfa nantwi nyɛ protection ma obi. Odwan koraa mu odu apɔnkye ɛɛ akokɔ mu odu sen akokɔ. Ɛɛ twi ne koraa mu ka ne sɛ akokɔ mu odu ɛsen nantwi. Nantwi apart from sɛ ɔde bɛsesa nipa kra. Ntumi nfa nyɛ biribi ama nipa anaasɛ ɔde bɛyi sraha. Because nantwie nyim abosome nkono, nipa nyim abosome nkono. Nti mo obi nka sɛ meyɛ bambɔ ama wo hwɛ nantwie daabi. Nana na odwan yɛ. Odwan deɛ yɛ bambɔ yɛde apɔnkye yɛ yɛde prako yɛ akɔnfam yɛ aborɔnoma yɛ. ɔkra ɛyɛ ɛna tɛfrɛ. Tɛfrɛ na tɛfrɛ ne nantwie na nka deɛ. Tɛfrɛ koraa yɛ ɛna apɔnkyerɛni. Ah na na ɛna wɔwɔ. Adi nti na saa mmoa no nyinaa yɛtumi de yɛ mammɔ na nantwie ne nantwie ne ne tɛfrɛ deɛ. Ebi wɔ hɔ na ɔpɛ nantwi awe. Ɛyɛ asɛm o. Ɔsɛ obi wɔ hɔ a ne wuo da ne so. Ha, ne wobɛtumi de asesa ne kra. Ha, obi wɔ hɔ a abusua wɔ firi mu no bi a 30 years kora na ɔma wu. Hmm. O metaa me obi a mede nantwi asesa ne kra bi a ɔda so te ase. Wow. Hmm. Ɛna sɛ ɛnyɛ sɛ woba obi hɔ na yɛka sɛ ewuo da wo so a, yɛwɔ sign bebree wɔ hɔ a wo nipa no wobɛhu sɛ ewuo da wo so. Ɛba saa day wo yam bɛtumi ahyew bɛyɛ seven times eight times. Hey. Day. Ha. Ayɛ ne yɛde ahyɛ pressure. Dabi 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 dabi. Obi wɔ ni pressure. Ha. Ɛna wokɔ anyɛ wo na akɔka kyerɛ kɔnfoɔ no sɛ wo yam hyew. Kɔnfoɔ no bosom ba a ɔne ho so ohunu kɛse sɛ dabi. Day wo yam hyew dodoɔ sɛ ɛyɛ wuo na ɛda wo so. Na na na. Obi wɔ hɔ nso a ne yam da da ko mfa sɛ nnɛ a ne yam bɛhye no saa the whole day. Ɛɛ sɛ the whole day no yam bɛhye wo saa kra na ɛka akyerɛ wo sɛ biribi nkɔ yɛ biribi bɛto body no. So ɔta sɛ kra na ɛkasa kyerɛ body no sɛ biribi ba bɛto body no nti hwɛ na ɛyɛ ho adwuma. O menim bebree sɛ Christmas yi kura 31st no ɔmo a ɔmo baa ha no ɛne mu na nipa mmienu a na wɔn da danger paa nso wɔn asɔvayo. Wow. Wɔn sɛ baako yɛde nantwie yɛde nantwie nam kɔ soro hɔ yɛde kɔ sesan ɔba yɛ wɔn sika nti bosom ne yɛ wɔn nantwie ne bosom ama ne twaa bi ɛde kɔ sesan hmm sɛ nam na mo pa awede a mo nyina mo nya nipadua ne sɛ ade nkyene poro ho ma wɔn hmm so nti ewiase no saa na teɛ. Nana yɛda ase ne wo mmerɛ ne w'afutusɛm a wɔde ama Ghana man ne wiase afanan nyina. Ɛna mɛda Ghana police so ase na me werɛ yɛ afi. Wɔn aboa, wɔn abɔ maame akosua sɛ wɔaho dɔm. Wɔn ayɛ adeɛ. Wɔnam paako so nyinaa security yɛ tight. Wow. Mm, security yɛ tight. Mehyia wɔn a mɛma wɔn buronya adeɛ. Mm, wɔn ayɛ adeɛ. Mm. Ghana police mo anya me score wa. Ayi, wɔn ayɛ adeɛ. Wɔn abɔ me yere ho ban papa ma m'ani asɔ. A moto a moto. Wɔn ayɛ adeɛ paa. Nyɛ saa da no koraa na menim sɛ sɛ polisifoɔ koraa tumi fo gye wagon. Oh, wɔn ayɛ adeɛ, ayɛ me fɛ. Wɔn ayɛ adeɛ. Wɔn ayɛ adeɛ, wɔn abɔ me yere ho ban. Ayi, polisifoɔ no bi so gye numbers. Ɛne deɛ normal. Ayi, wɔn gye numbers. Ɛne deɛ normal. Ɛhɔ no ka me bo yɛ afu. Sɛ ah, na mo bɔ me yere ho ban anaa mo gye numbers. Na na ne nyina ho hia. Mo sɛ wɔde wo yere kɔ a, wɔn nso wɔn kɔ akɔda kwan ti. Wɔn nwale deɛ. Wɔn nwale. Ee, security a waso daeɛ. Wɔn hwɛ yie o. Na mɛda maame ode soso ase. Ɔyɛ ade. Ɔno nso ayɛ adeɛ. Na wɔn a wɔn nenam na wɔn keka sɛ maame ode agye sika maame ode agye sika no. Ɛyɛ wɔn a team legal wife wɔn akoma mu na wɔn maa maame ode 50 million. Sɛ ɔne ne nkurɔfoɔ mfa mfa kaa mmra Accra ne Kumasi. Ma nipa anim gu aseɛ me adeɛ a mempɛ yɛ nipa anim gu aseɛ. So ɔte aseɛ. Yɛte a yɛte ha yi wokɔfa system koraa sɛ ɔbɔ no one day a wɔn gye sika. So na artist te sɛ maame ode na nnwom korɔ koraa akɔfa no de no kɔ ayi ase a ɔgye sɛn so nanso ɔno na efiri n'akoma mu sɛ deɛ wɔde bɛma no biara no wato ne ho asi ɔno koraa nko ɔkɔ dada nti sɛ adɔfoɔ firi sɛ deɛ wɔde bɛma no biara no wɔn a na ɛmaa no 5000 deɛ nti na mugu maame no anim ase sɛ wagye sika na hwan na mpɛ sika wagye sika sɛ yɛ n'adwuma na sɛ sika wagye a wagye wotu kɔgye bi ɛ mo koraa de bi a mo wia ɔno de wanwia nti ee team legal wife kamara yɛ afi wɔn mo ayɛ adeɛ o still na maa kɔ paako so nyina wɔn ne ne kɔ beebi wɔn bɛkɔ biara team legal wife fo ayɛ adeɛ papapapa wɔn asɛ wɔn agye awale asi hɔ wɔn wɔn aba mu mu dabi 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 yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔbɔ wura nkurɔfoɔ bi awale mu sɛɛ no sɛ sɛ de wode si wɔn bɛtwa o Ɔma no ɔyɛ o. Papa. Hɛɛ. Na ɔno ɔyɛ sɛ ebɛde na mo kunu mu nyaa mo. Ɔma no ɔyɛ papa. Hɛɛ maame bi na ɔbɔ nnwuma ma kum kyaakyaa no. Maame bi abɔ nnwuma ma. Hwɛ. Ɛna mente yo. Ɔsɛ na hwi wabɔ nko. Hey. Yagya ne hwi wabɔ nko. Hey maame no de ɔyɛ adeɛ. Ɔno so wɔ aburokyire anaa? Kɛmɛtɔ instruments ama no na nka ɔde abɔ. Wei de sika maame wɔ de o. Aba. Ɔbɛwɔ Ghana yi ya. Awurade. Eh, team legal wife ɔma no ɔyɛ rough. Eh. Ei. Sibi ɔma no ɔyɛ deɛ ɔmo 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 aduane nyɛ dɛ saa. Ɔwɔ ɔmo aduane yɛ dɛ. Hɛ ɔma no ɔyɛ o. Ba maame no ɔdi fɛs ano ɔyɛ a. Yɛde na fɛs na meyɛ mpaboa na mesɛ ma no ɔyɛ maame atwa me. Ɛsɛ osi ka aboa no. Ɛyɛ sɛ yɛde ɛsi a ɛɛ wopa wogye wopa yɛ ka kyerɛ wo. Wokum kyakya kɔdi maame atɛm na wo ba bɛrima a wode ɔba akyi. Ɔbaa da w'akyi ɔbaa no aduane ma odi na wokɔdi obi mma atɛm. Ɔma kyerɛ ne nyansa paa. Afei deɛ wɔsɛ n'atɛm di ne AI. Ɛbɛyɛ CI. AI. Next time. Ɔmpɛ biribiara, ɔsɛ AI. Me ne Kofi Adom asɛm bɛɛ ɔmɛdi m'atɛm. Ɛno nso yɛ AI ɔn. Ɛno nso yɛ AI. Mama yɛ adeɛ. Agya nkuto so bɛtwa bɔɔ me. Ɛno nso yɛ AI. Nyina yɛ AI. Sese de AI na ɛyɛ biribiara wɔ media no so. Ne duabɔ so ɛ. Ɛbɛyɛ AI. Nti me bɔɔ dua a. Ne yɛ de awɔ sɛ bɛkye AI anasɛ bɛkye wa. Ɛbɛkye AI ɛnkye yɛ. Sese biribiara yɛ AI AI AI. Yɛkɔ yɛn anim. Mate a. Nti abusua. yɛde wo besi anom. Yɛn nkɔmmɔ twetwe no ayɛ dɛ nanso nkɔmmɔ yɛ dɛ na agorɔ yɛ dɛ na adeɛ sɛ nkuraasefo. Yɛnka no saa. Na na yɛka no sɛ. Taa yɛ sɛ obi atu sin o. Ei. Agorɔ yɛ dɛ no na adeɛ ɛsɛ kuro nketewa mu foɔ. Agorɔ yɛ dɛ no na adeɛ ɛsɛ kuro nketewa mu. Kuro nketewa mu no nso ɔbɛkɔ. N sɛ bia mfa sɛ Kumasi ha. Yɛdi agorɔ no wɔ Kumasi ha. Ebi obi bɛkɔ Sunyani. Obi bɛkɔ ebi a ɛɛ bontefuo ebi nso bɛkɔ worawora ha na yɛ kuro nketewa te sɛ wankɔ ntɛm adeɛ bɛsa no nkase nkurasefoɔ wa. Mm. De bia mepere saa na mede awɔ. Na obi te Kumase so wagyimi papa. Hwɛ. Na Lumba wu yɛ ohun nkwaseafoɔ wɔ Ghana. Te sɛ wonim sɛ Lumba wu owu yɛ yi. Sɛ Ghana nyinaa yɛ 100 a, emu 30 na anim nyam nsa, mu 70 deɛ. Nokora na meka kyerɛ wo. Na na sɛ emu ah. emu 30. Na sɛ nso wohwɛ Ghana nkyɛmu na dodoɔ no nso na ɛsɔpɔte mo. Aha, ɔmo ɔmo ka nkwasasɛm no. Ɔmo dɔɔso sɛ yɛn ne yɛka nyansasɛm o. Agyimifoɔ no dɔɔso na sɛ Nyankopɔn koraa bɛɛ wiase ansa gyimi ne yareɛ na yɛn ne yɛbɛsa. Obi a wagyimi yɛn deɛ wagyimi. Ɛɛ ɛna wonim nyansa sɛ ɔbɛhu sɛ wagyimi. Wei deɛ yɛapɔn yɛtoa so bio wei deɛ yɛapɔn. Yɛmpɔn na mede asɛm bi ahyɛ fridge mu. Ɛn deɛ ɛba kɔpie Sante Hema anim anaasɛ Sumankwaa Ahene anim. Ɛno ɛho mpopoeɛ no ba a yɛba abɛka ho asɛm. Yɛde ahyɛ fridge. Sese deɛ ɛwɔ court nti mempɛ sɛ mɛka ho asɛm. Asɛm wɔ mpanimfoɔ anim nso a yɛmpere yɛn. Ae. Ei ɛnneɛ wɔ high o. Ae court 5. Ei. Ɛno nso na ɛdi ka afrɛ o. Ei. Ae court 5. Ɔnya akɔ no yi ne to atwi. Atwi wei de atwi. Wei de ate ɛnyɛ atwi. Ate mo. Ɛɛ n'akyi gu hɔ. Wode nim ɔyɛ sɛ adrɛs na wokɔ baabi na wakɔtena atɛkyɛ mu. Sɛ ah bla san kɔ fie no w'akyi nyinaa asɛe. Wei de n'akyi nyinaa asɛe. Ɛsɛ asɛe aba n'anim. Obi tumi ka sɛ ne kunu afa n'akyi. Ɛsɛ w'akyi deɛ wɔanhu. Wɔfa w'anim deɛ aka bɛhu sɛ wɔn na akue no. Obi nam w'akyi abɛdɛ wahu. Wobɛyɛ deɛ Wei de afa n'anim. Akoroma de kɔ. Ei, ɛsɛ mo te yɛ nyina mo yere mmaa no wɔn da. Ei, ɛne tete na nka atwa nkurɔfoɔ asu ɔkwan mu kafoɔ. Hmm. Saa nkurɔfoɔ wei hu deɛ ɛde awudifoɔ kɛtɛ. Wohu ahaban bi a yɛfrɛ no awudifoɔ kɛtɛ no? Kakraka bi. Kakraka bi, ahaban kakraka bi no. Sɛ obi obi yɛ wudini a, otwa a na wada so. To wonam na akɔto sɛ ahaban no bi da fam a, ne din pa yɛfrɛ no ɛyi bontodie. Bontodie. Na ne din paa no no. Na tete no, awudifoɔ no kɔtena nwura mu, wɔn nso wɔn bubu a na wɔde asɛ kɛtɛ. Na wɔn ada so. Nti wonam ara akɔpie sɛ sɛ, ei, awudifoɔ afa ha na wadan wo ho. Wɔso wada awudifoɔ kɛtɛ na ɛsi hɔ no. Obi a ɔka ɛkwan mu te sɛ armed robbers, wɔn nso wɔtumi yere mmaa ne wɔn da. Nti sɛ obi kɔyere ɔbaa ne ne da a, ɔyɛ kwan mu kani. Ae. Ɛne tete na ɔsɛ kɛtwa ne so. Ei. Deɛ ayɛ deɛ yɛbɛdane yɛn ho. Aba. Aba. Ne abɛtoa so na court 5 na ɛwɔ hɔ nom. Wɔn wie a yɛbɛba yɛbɛba abɛ abɛ pɛnsɛmpɛnsɛnsɛm mo de ama wo. Abusua yɛabɔ. Ei, yɛsɛ yɛsɛ yɛde Bulgaria kɔ court a yɛkɔsiw no. Nnipa Nti wo wo bɛ start wo deɛ na. Nnipa so nwene ne ho na wokɔsiw Bulgaria ade na ɔwɔ. Ɔno yɛn kɔsiw no for agyapadeɛ bia. Wɔn kɔsiw no for sika ɛsɛ sɛ 5 billion da no so. Na ayɛ na bebree wɔn wɔn de nipa bi kɔ kɔɔto a ayɛ na wɔn hu sɛ sɛbi wɔn a wɔyɛ disabled te sɛ bi a obi a wadi dɛm n'ani ne nan yɛ na mmara no bɔ wɔn ho ban o. Ei na wo a wo w'ani yɛ wo ne obi a n'ani nyɛ kɔtwe manso nti wo na abakɔfa no akɔ anaa? Ɔde no bɛkɔ sɛ ne nti ɛne aha nti kɔɔto no ade akɔ ɔbɛde na ohu kɔɔto aba. Ɔba abɛfa ɔde ne kaa ba abɛfa no te sɛ wabɛ dɛ. Nti sɛ ɔde kaa wo de kaa ne ba sɛ wokɔku no sɛ ɔkɔe. Ah, mente nneɛma bi ase wɔ man Ghana mu na menhu sɛ ne ha wɔn ne polisifoɔ bɛka no na nti wɔn mbaeɛ no bɛdɛ wɔn ahu sɛ ɔyɛ polisi. Ebia na polisi escort ba abɛfa no. Dabi o, mo wɔn bɛba abɛfa Bulgaria no. Ɛbɛdɛ na Bulgaria hu sɛ polisifoɔ ni. Sɛ abusuani bi bɛka ho. Busua bɛya. Ɔno ara n'abusuani. Hwɛ, na ɔno ɔne ne busuani bi na ɛteɛ. Ɔno ɔno nko na ɛteɛ o. Nti wo polisini a wobɛkɔ no, wobɛka sɛ woyɛ polisi, bɛdɛ na wagye wadi. Wɔn wɔn hu card, wɔn hu ataareɛ. Wɔnhu biribiara. Nti wokɔɔ yɛ ara sɛ polisi no ahura di Wɔn a w'akyi. wɔn ani nyɛ no, ebi kan adeɛ o. Ha? Ebi mu kenkan adeɛ o. Ah, kenkan deɛ obetumi akenkan. Nti yɛde kaade no bɛkyerɛ na wakan. Hwɛ, saa tam onhu. Ɛyɛ na nipa bi so nyɛ wɔn mu wɔn akɔfɛ nipa ni de na akɔ court. Ee Ghana so mu ɔwura mu o. Nipa na ɔde Bulgaria akɔ court wɔn hwɛ na ankɔdane o. Ɛndane ɛbɛdane sɛ ɔwɔ gyidie nti na ɔde no akɔ court ɛndane. Ei Bulgaria deɛ me mayɛ m'adwene sɛ ohia futuo because mete ne nsɛm biara na ɔka a ɛna mede bia meka ne sɛ Bulgaria nti sɛ ntɔkwa si wɔ Ghana wobɛdɛ wadwane a wokeka NPP ne NDC foɔ ti bɔ mu no tɔkɔ ba a medeɛ mekɔ wɔ kwaduo. Sɛdeɛ ehia oburoni a ɔka twi no. Na wo ɛ afei na adɔn sɛ ɛbɛkeka. Mesrɛ wo hwɛ ne nsɛm ka yie na ɛsɛ yɛde no kɔ kɔɔto kɔɔto no deɛ me deɛ mehu sɛ kɔɔto no deɛ Bulgaria bɛwini ɔbɛwini ɔbɛwini case no because uh, wode papa wei wode wei nifrɛ ni sɛbi nifrɛ ni wode ne kɔ kɔɔto ah nti wɔwerɛ nho nti wɔbisa sɛ hwan na mene ne ka asɛm no afei wɔbisa sɛ aha yɛ he judge no koraa werɛ bɛho ei na waa wohwɛ akwadaa wei na ade ne kɔ kɔɔto yi da bia meka sɛ social media sɛ wofiri sɛ wonim hɔ agorɔ di a nkɔ hɔ o Woakɔtena social media ka nkurɔfoɔ ho asɛm. Obi kɔka adeɛ de ase court. Social ah. media ne so deɛ TikTok hɔ deɛ deɛ. Obi akyerɛ n'adwene o. Social media de asɛm ba hɔ sɛ obi akyerɛ n'adwene. Aboɔgye na asɛ hɔ nom na ɔmo go. Oh. Na sɛ nipa na ɔde Bulgaria kɔɔ court no ɛnkyɛ me nso mede ne bɛkɔ court o. Ampo. Ah oh, Brempoma ba. Wei de akɔyɛ ayi. Brempoma afiri aburokyire ba. Mhm. Yɛde ne bɛkɔ court. Wei de ɛbɛyɛ Bible mu deɛ. Nipa na ɔde Bulgaria akɔ court no. Mhm. de aduomi akɔ kɔɔto no, ɔbɛtenaa social media bɛkaa sɛ Lumba yare no na ɛyɛ poison, ɔno na ɛhwɛɛ no. So ɔte aseɛ? Nti ɛba ne sɛn na obi yare na ɛyɛ ne kokoa mu adeɛ na wahwɛ no na nea ɔde abɛtena abɔnten sɛ ɛyɛ poison. Nti ɔbɛkyerɛ ɛyɛ poison koraa Lumba diiɛ a ɔhwɛɛ no. Na na ɔwɔ evidence nti ɔde bɛba. Ɛde evidence? Ɔde bɛba. Ɛfiri he? Waboa ne ho. Evidence sɛn? Sɛ poison na ɛyɛ ampa. Ɛyɛ ampa sɛ Lumba adi poison. Ɔbɛkyerɛ. Na adɛn na Lumba te ase wɔmfa ama abɔnten? Wohu saa tam no ɔbɛka sɛ Lumba. Aha ne werɛ fi sɛ Lumba wɔ mma. Ɔnwerɛ fi sɛ Lumba wɔ anuafoɔ anaa? Ɛna wobɛgu papa no ho fi sɛ ɛyɛ poison abrɛ ɔno ankasa agye kamla aka sɛ ne yere ntumi mpoison no da. Nti wo na sɛ ɛyɛ poison. Ɛno wɔahu. Ah, na dɔkta bɛ na no ɔtoro saa. Eh? Wonim sɛ commercial bank na ɛwɔ eh, Soame no. Saa ta manager bi a no ɔwɔ hɔ. Ɛna me wife kɔ bie account. Ɔn sɛ ɛmo ne anwa na ɛde firi Abidjan ba no nti. Ha. Na China fo bi deɛ ka. Na ɔmo so yɛ mmie account na ɔmo mfa mfa mma because yɛ obi wɔ fidelity. Na pressure aba so. Ɛna ɛyɛyɛ. Nti ɔde me me yɛ next of kin no. Ɛna manager no afa ho wafa phone afrɛ me. Pakyɛw black power ni. Me se ae. Ei, oyere de wayɛ next of kin. Na ɔbaa wei deɛ ɛɛ ɛyɛ nwanwa. Na yɛ adwuma no akyɛ. Ɔbaa bi amfa ne kunu nyɛ next of kin da na me se papa. Me yere de ma yɛ next of kin wonte bi da. Na wohwɛ sika na ɛda account so no ɔbaa sika. Wagyi mi wɔn. Wagyi mi. Oh, mapam no afiri hɔ. Wapam no. Ɛɛ. Adɛn? Wɔn na wɔn saa wei wɔyɛ bangi adwuma a. Mhm. Meka kyerɛ Mahama sɛ wɔnyini wɔnyina di. Wei yɛ bangi adwuma ɔbɛma obi aku ne yere. Because as a bank manager, wotumi frɛ obi sɛ ne yere de na yɛ next of kin. Sɛ ɔbaa no nni hɔ a, ka sika no nyinaa ba bɛyɛ me dea. Ɛnti sɛ meku me yere a sika no mɛyɛ me dea. Na wonim nyansa a wobɛfrɛ obi a de na yɛ next of kin sɛ wo yere de wayɛ wonyimi yɛ. Wei yɛ manager. Ah, wagyimi rough. Sɛ ɛ, mo na mo nkurɔfoɔ kum nkurɔfoɔ no. Ei. Ɔyɛ adwuma no. Wotiri mu adwene ketewa bi te sɛ anoma anum. Obi de obi ayɛ next of kin na wafa fon afrɛ no. Ah, sɛ na wabɔ kwan ama nipa no sɛ wɔnku no na wɔmfa n'agyapadeɛ. Ne sɛ na manager yɛ. Wei wɔsɛ makɔ school. Book mu kɔ fifoɔ no deɛ gyimi nko a o. Na na wasua adeɛ o. Wasua adeɛ na woka sɛ fie nyansa ne sukuu nyansa na meɛ koraa na menkɔɔ sukuu da maka nyansa kyerɛɛ no. Yɛyi no adi. Ɛtia mmara. Mede no kɔɔ lɔɔsen nyinaa. Wɔ commercial bank koraa baabi a na me nana te kɔm. Ɛhɔ na nnɛ commercial bank yɛwɔ bosomdan koraa hyɛ commercial bank inside. Wow. A me na meyɛ ho amammerɛ wanhu me gyimi nti. Wo sɛ deɛ adwuma bɛdi me. Ei. Na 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 ɔmfa adwuma ndi wo. Na ɛyɛ no nwanwa. Ɔstate adwuma yi. Ɛyɛ n'asɛm. Hmm? Ɛyɛ n'asɛm. Ei. Asɛm pɛ nipa. Yɛhwɛ yɛn ho yɛ o na te sɛ evangelist ɔsɛ ɔbɛwale. Ei, na nka mɛsi wɔ Ghana ha. Hwɛ. Na na ɔtwe mu tan yɛbɛwale. Mesi demonstration bi anka yɛbɛyɛ no. Ɔne nam saa no ɔnwo nso mu saa o. Oh. Dabi evangelist a woka nyame asɛm deɛ wokɔte dɛ. Na na yɛ blow. Mommlɛ yɛn nso maa mo mo na mo so mbɛyɛ. Ei, na da na asɛm ɛɛ ɔbaa wohyɛ trouser ɛnyɛ ɛna woyɛ woyɛ makeup ɛnyɛ. Ɛsɛ koraa wɔn sɛ wɔyɛ ɛdeɛ mpo wɔn ka ne sɛ fashion designer na wotumi sɛ wɔyɛ ambassador na sɛ wɔn ka ne sɛ. Ayi. Ee wotumi hyɛ ataade bi paa asɛ obetu ataban nyina wɔ mu. Ee nana. Ee nana sam. Ɛyɛ ataade ne design. Saa na wɔn bɛka sɛ ɔsoro ɛne wo fie yɛn fa biribi ankɔ yɛn hu yɛn ne sɛ wɔn de biribi kɔ wɔn aboaboa sika no bebree. Ee Ghana. Na na ɔsoro ne efie yɛfa hwee nkɔ. Yɛfa hwee nkɔ. Yɛde nyinaa bɛgu asase. Ɛnso so wɔn apɛ biribi wɔ ha o. Yɛn ano ne latest yɛ wabɔ yi ne nnwom no deɛ ɛdɛ deɛ. Obi nim nti sɛ amanfoɔ adi n'atɛm ara na wabɛhyehyɛ nnwom. Wɔn sɛ wɔn pɛ wɔn wɔn adeɛ saa sɛdeɛ wɔn te asɔre man sɛ wɔn pɛ wɔn adeɛ saa. Ghana fo wɔn mpɛ dede biara mo nya wɔn life mu. Oh uh, friends obi nim la ne ne new album deɛ ɛdɛ deɛ. Mɛtie bi. Na gyina gye wagon ho na etwa guo. Mm. Hey, ɛmo a mo de sika no kɔ kɔto collection mo wɔ gye wagon no bi. Mo na fam. ne fie. Mm, nti agyapadeɛ a yɛmpɛ ne fie. Ɛbɛka asase yi so yɛ. Nti ade na wampɛ bɔdani atare bi amfa nhyɛ. Na hwɛ kaa wogyina ho, na hwɛ makeup paa wayɛ ne ho yɛ ayɛ fɛ na atare ɛhyɛ no. Te sɛ deɛ ne ho ayɛ fɛ deɛ. Yɛ maame ne ho ayɛ fɛ paa. Ah, ne ho fɛ. Fɔ ɛyi ɔtwa mu wɔkyɛ paa fɔ nso mi nim ɔnyɛ ne ogyina ne nan so. Ee sika ba ho a. Sika mpɛ dede. Ɛɛ hwɛ. Wonni sika deɛ a, ohia ma adwendwen yɔnko pa. Ɛɛ sika de nyame mmoa na obi anya bi. Kyɛ sɛ mo to asɔre no no madaadaa yi o. Na ne sɛ menyini yɛ na metee sɛ akɔ bi bɔ nwom sɛ ɔman kronkron Jerusalem. Sɛ na menim sɛ wɔ aburokyire sɛ Africa ha ya. Ah, Awurade Nyankopɔn. Hɛ, ɔma daadaa yi o. Ɛhɔ na yɛbɛdi ahurisie. Menim sɛ heaven koraa ne sɛ ɛhɔ ne Jerusalem. Sɛ wɔ Ghana, Africa ha ya. Ah, papa ɔbɔ nyame nyame ntua ne ka. Wama yɛ akoma ayɛ yɛ ya paa. Sɛ obi anya sika ɔpɛ sɛ ɔkɔ Jerusalem. Sɛ woboa. Ɔman kronkron Jerusalem. South Africa ya. Wotumi de kaa Africa yɛwɔ biribi o. Yɛwɔ Jerusalem wɔ ha. Deɛ mbiem na Na Jerusalem na akɔdi ahurisi. Wofiri Ghana kɔ Jerusalem deɛ na ɛwɔ hɔ. Ah, sɛ ɛhɔ na ɛkɔdi ahurisi. Deɛ ɛhɔ ne heaven no. Ah, papa yɛ ɔbɔ nnwom nyame ntua ne ka paa. Wadada yɛ. Wei mu nyinaa wɔ hɔ yɛankye wɔ yɛkɔkye yɛ Bonowa. Ɛnde ɛnyɛ fear panic. Ah, Ghana paa. Obi adaadaa yɛ sei. Bonowa deɛ yɛse yɛkɔhwɛ n'adwene mu kɛkɛ. Sɛ sɛ? Sɛ ɔnya biribi ayɛ normal anaa. Wɔn ahyɛ nkɔm na ɛmma mu. Na sɛ Ghana ha bebree ahyɛ nkɔm amma mu o. Wɔn deɛ no deɛ wɔn wɔn anka sɛ ɛda sei wɔn wɔn anhyɛ 25 no bi. Hwɛ ma menkyerɛ wo adeɛ tete no ne yɛ ɔkɔmfoɔ bi ne yɛfrɛ no kɔmfoɔ Truda. Kɔmfoɔ Truda hyɛɛ nkɔm sɛ awia 12 o'clock ɛyɛ Yawoada, Akwasi Kɔkɔɔ ba bɛdi ɔman Ghana so ɛfɔ ntɔkwa. Na saa tam no, wohyɛ nkɔm no amma mu a, yɛkye wo ne yɛtwa wo ti. Nti Kɔmfoɔ Truda hyɛɛ saa nkɔm no. Ɔno hyɛɛ 3 eh, 12 o'clock. 12, ɛbɔɔ 12:30 ne yɛkyee ne kuu no. 3 o'clock ɛna Akwasi Kɔkɔɔ bɛduruiɛ. Yɛku no kwa. Na anigyesɛm a na ɛwɔ mu ne sɛ yɛtwaa ne ti na wɔ sɛ nka mogya no ɛba no ɛhyire. fitaa na ɛfiri ne kɔn no mu baeɛ. Nti ɔno na nka bɛtumi akyerɛ kwan a yɛbɛfa so bɛdi aborɔfo so. Ɔno nso n'ani yɛ kunu no. So ɛnnɛ mohyɛ nkɔm fa mo ho di. Dampale de nkɔm hyɛ baa sɛ wo sɔfo bi a bɛhyɛ nkɔm bi a wobɛkɔ gyeri na ɔmutumi hyɛ. Ɛna na ɔmo hyɛ o. Na ɔmo hyɛ deɛ bɛyɛ. Covid koraa baeɛ na ɔmutumi pie. Ɛndeɛ yare aba. Ah. Nanso covid bɛyɛ sɛ na akɔmfoɔ yɛda so kɔm yɛgyina yɛn nan so. Mframa mfa boɔ. Eh, covid bɛyɛ sɛ na ɔmo sɛ obi ani asɛm sɛ na santehene di asɛm. Na ɔmo ka bi ɔmo sɛ dɛ borɔfo kora mo sɛ ntete mo ntɛm ne borɔfo yɛ sɛ. Ah, social distance. Na obi abɔ ɔman kronkron Jerusalem. Yan polifo ankyɛ no. Ebo Noah na asɔfo a wɔgye Ebo Noah diiɛ no, wɔyɛ sɔfo. Ɔnyɛ sɔfo. Sɔfo bi a ɔgye Ebo Noah diiɛ bi na ɔyɛ sɔfo. Sɛ nkɔmhyɛ. Nkɔmhyɛ no Nyankopɔn se ɔmfa nsuo mmɛsɛe wiase bio, wɔde gya. Na Ebo Noah ano abɛka akyerɛ hwɛ ne bɔtɔ ataade bi a ɛhyɛ no abɛka akyerɛ wo sɛ nsuyiri bɛba a wagye adi. A Gyagoraagya so wasesa ne kaa akɔsi aburi. Ɔn sɛ ɔde bepɔ no so nti ɛno deɛ. Na ne wansi ndan hɔ. Ah, mo tena ase yɛ yibia ne yɛ yi mo sulia. Ne bo no wakora mo apake wo cars deɛ a abra eh, eh, London ɛnso ɔbɛyi sulia kyɛ sɛ wode wobɛ wiase sulia nko a na yɛbɔ wo. Ei. Yɛbɔ no sulia sɛ. Ah, obi sɛ obi obi bosom obi bosom ɛntumi anka nkyerɛ no sɛ yɛde ne kɔ a Ante na ɛyɛ a watumi atena ase akɔ ante na a ɔse me na memehyɛ n'akyi. Hmm, ɛso yɛ bu antumi antwitwa anyɛ o. Ei, mese wo nsuo yi wo nkɔm no, wo sɛ wokɔm no. Ɛso yɛ bu a tete no, tete no, ɛso yɛ bu a. Na wɔn nso wɔn yi kwan de katapira kɔfa nsuo no mu a wɔn anyɛ amammerɛ. Katapira no tim yɛ. Kɔpem sɛ yɛbɔɔ mpaeɛ wie amammerɛ ansa na katapira no repue. Nsɛm wɔ asu yɛ boa paa. Why? Na nka ne kɔmfoɔ yɛde wo si ante na. Nka nti na station yɛ num. Sɛ adeɛ no wonyɛɛyɛ a nka nti na station sɛ nka ɛbɛdum. Ka yɛfrɛ yɛn foe na nka mframa ɛfefa na nka ɛho yɛ fɛ yɛdi adanseɛ sɛ kɔmfoɔ yi ho nni asɛm biara. Ka nti na afidie agyina so paa gyina agyina so. Why? Na asɛm a mekora me me beef a me ne wo ka nsuo ho na me ne wo ko. Ɛyɛ dɛn na mekɔbɔ paa sɛ sɛbe me menkɔtua sika na ɛkɔte dɛn na meyasa me. Hey. Ni sister no kora no ɔkyɛ mu ɔse 6 months ni o 7 months ni ɔne ne hyia. Ekura me ne ntɔkwa yi sɛ 2 months kora mmaa. Wo so wadamfo no dada. Tata na wahyehyɛ adwuma no ama ne dada. Na nti sɛ me kora mehyehyɛ adwuma no nti nkoa tena sɛ mafidie yi wakotom. Ah. Sɛ de wi abɔ pɔ no ntumi nsa no ɔyɛ den yɛ obeto. Ne mu mansa no mum. Watumi adi. Adi tu. Ei. Ɛno ɛnyɛ ɔno na edi yɔ atea na edi. Ɛne atea soso ɛne atea nkɔ yi n'ano ɛ. Atea bɛba. Ɔnkɔ no nkɔ yi n'ano ante na ɔbɛhu de ante na ade bɛyɛ no. Na me ankasa no ho sɛ wɔn sɛ de bia meka sɛ yɛbusua no mu wa. Wonim sɛ ante na ɔfa yɛ ankyera no. Ɛyɛ ankyera na ɔwɔ ante na no. Ɔyɛ mbusuani ofiri akyea se yɛ ya. Wow. Ɛɛ ɔyɛ mbusuani ba onim me. Ɔmo ɔmo laa ne yɛ sunsun sɔre. Ante na me ne no ako da o. Ɔyɛ wɔ dɛn? Hwɛ, me ne ante na ade bom wɔ social media wansɔ so. Nti nka me na mbɔɔ paa deɛ sɛ nka ante na asi cross. Ka yɛbɛdi Me ne ne wɔ beef dendendendenden. Sɛ first no ɔno ɔyɛ program a ɔsɛ wakɔ sumankwa ahe wakɔ sumankwa ahe hɔ. Na meyɛ program wɔ nyansapɔ. Mefrɛ sumankwa ahe straight. Na mesɛ papa wei de wadaworo ma mesrɛ wo mede waba afidie so. Fa kyɛ wo ba sɛ mammoa amaneɛ sɛ ɔno papa. Nti metumi kɔ ne nkyɛn anytime biara ha. Na mesɛ papa ante na de bi ante na sɛ ɔbaa hɔ na ɔsɛ oh ante na memfa m'ani sɛ nhu ne da na mmom wobɛtumi abɔ me din sumankwa ahe na sɛ me fie paa deɛ ɔmaa hɔ na mesɛ ee ante na na sɛ ɛwɔ ne sɛ ma wɔka nyina wonyɛ nhwehwɛ mu. Afei firi hɔ yɛante ante na abiem. Ɛyɛ ante sumankwa ahe biem. Ɛsɛ yɛnte sumankwa ahe. Afiri hɔ. Ada sɛ ɔbɛfight ahwehwɛ sumankwa ahene na biribi ani a wayɛ no. Wɔn bɛsi nnɛ wɔn ntumi nhwehwɛ sumankwa ahe. Ɛne de din foforɔ na wɔn bɔ. Nti ante na de mene ne wɔ beef. Nti nka wei anka makɔbɔ paa sɛ sɛ bi obi nkɔdi obi deɛ. Sɛ ne nka me ho aba asɛm. Wɔn nso wɔn to anyansafoɔ wɔ hɔ paa. Ne sɛ ɔka wasɛm ano afa ho adi o. Wɔn adwene mu dɔ. Ee wɔn adwene mu dɔ. Ɛmu ɔfa yankyerɛ ɔhwɛ na pampam. Hwɛ. Ɔno asɛm no ɛden ma na ɔde nsa fɛ na pampam sɛ ɔtumi nyɛ biribi. Ɔyɛ sunsun sɔre sɔfo o. Ne maame ma yɛ sunsun sɔre saa ne nanam saa na abɛduru ne so. Nti nyɛ program ne kɛkɛ. O na sɛ sɛ ɔyɛ mfomsoɔ a ɔbɛtumi aka akyerɛ no sɛ adeɛ wei ɔyɛ deɛ ɛyɛ mfomsoɔ. Baa sɛ ɔnyɛ mfomsoɔ bɛyɛ no adi n'atɛm a ah Hwɛ, bɔfoɔ bɛku wo. Nana, mo ne sunsumsɔrefo, ae, nananom akɔmfo ne sunsumsɔrefo. Yɛyɛ pɛ. Mo, moyɛ pɛ. Ae. Na yɛyɛ deɛ sɛ sunsumsɔrefo, wɔtumi dware wo pan mu, yɛyɛ nnware ma ne mmarima. Sunsumsɔrefo no, wɔbɛdware wo pan mu, wɔde wobɛtena dwa pan mu adware wo abɔ wo paada nyinaa, ahohoro wo ho fi. Ba anyɛ sɛ wɔaworɔ wo ho, ɛnneɛ nnipa nyinaa wɔ hɔ, na wɔahyɛ wo boxer na wɔadware wo. Ɛnneɛ wɔbɛdware wo sisi a. Ae, sunsumsɔrefo, wɔn dware. Meka sɛ different wɔ mu. Oh, different. Because wɔn deɛ, wɔn according to wɔn, wɔn sɛ wɔn ne mo nsonsonoeɛ wɔ mu. Nsusuɛ bi Because me me hu wɔn sɛ wɔn. Wɔn twa aboa, esu etwa aboa. Ɛna abɔfoɔ no bɔ wɔn so, yɛso yɛ bɔfoɔ ba yɛ so. Nti ɛyɛ me nwa wɔn ntaade na ayɛ a wɔn sesa wɔn no. Bɔfoɔ bɔfoɔ ɛyɛ me nwa sɛ bɔfoɔ Nyankopɔn bɔfoɔ ba bɛka asɛm akyerɛ wo a tem bi ɔsesa bɔfoɔ bi aba a ɔsesa n'ataadeɛ. Sɛ Yakubu wode wode kɔ ɛɛ borɔfo kasa mu yɛ James na Moses so yɛ wode kɔ borɔfo kasa mu yɛ deɛ. Moses. Moses. So ɔte aseɛ. Nti Moses aba na ɛkasa adane a ɛnyɛ nwanwa biara. Ɔwɔ wɔn bosom ba. Yɛso yɛ bosom ba. Ɔ sɛ sɛ kɔma ase atwa paa dɔ fɛsɛ wɔn mu ntwa. Ayɛ sɛ wɔn twa. Awura gya atwa bi. Hmm. Hey! Because wɔn deɛ deɛ wɔn sɛ wɔn deɛ yɛ bɔfoɔ. Nti na ɛyɛ me nwa sɛ bɔfoɔ no obiara wɔ bi. Ayi kwapea na aboa. Na ne dwan yera yɛ wampa yɛ. Ne me mo osi aba, wo so mo osisi aba. Ɛne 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 wo deɛ ne yɛ bɔfoɔ, me me deɛ ne yɛ bosom. Nyankopɔn ntua ɔmo ka paa. Why? Ɛ Ghana. Ei. Bebree so yɛ tia mframa. Atia mframa. Ɛne sɛ no wonder tia mframa adwale obi wɔ pɛn mu gya sɛ no wonder sɛ. Dabi meka sɛ one man churches no bi no a wɔn nso yɛ no sɛ obi wɔ kɔgye atia na ɔde yɛ asɔre. Ɛno nyanko nyame nkonko na bɛkasa akyerɛ wɔn. Hwɛ nyankopɔn na obi kasa wɔn. Wɔn na ɔsɛ nyankopɔn na kasa. Ɛnyɛ wɔn akristofoɔ na wɔn sɛ nyankopɔn yɛ gya yɛn fi yɛn nhu wɔn no. Mm, sɛ ɛndeɛ ɔ yɛn fɛ n'ani hu ɔnaso ɔkasa kyerɛ no ɔte. Nyankopɔn kasa nkyerɛ obiara o. Nana ah. Nyankopɔn kasa o. Na sɛ na wankasa nkyerɛ sɔfo biara, wokasa Nyame kasa kyerɛ wo. Ɛnyɛ na ebo no wa Nyankopɔn bɛkasa kyerɛ ne a. Oyɛ kaka ne ase torch. Nyankopɔn sɛ kɔhyɛ bɔtɔ ataade wɔ. Nti Nyankopɔn na ne nenam na ɛpo yi ne hwee hɔ no. Na me ada po yi ne hwee hɔ na me sɛ akɔ wɔnkyɛ wɔ wiase o. Nsuo koraa reject o. Ei, na Nyame aka asɛm akyerɛ kɔpɛ deɛ wɔ nsuo mu. Eh? Ɛnyɛ mo anam sɛ nsuo yɛ bosom yi. Nti Nyame aka asɛm akyerɛ kɔpɛ deɛ wɔ po mu. Ah. Ɛsɛ Yesu akasa mɛpoa yɛ din. Ai, ɛkyerɛ din. Sɛ ne nyina na mboa ahoma na ɛsosɔ so. Ɛyɛ ahoma o. Ɛdɛn? Ei, Yesu akasa, Nyankopɔn akasa o. Yesu akasa sɛ po yɛ koo. Yesu sɛ watea no ama no. Wowɔ gyidie te sɛ Sinapi aba a, deɛ ɔyɛ yɛ wobɛtumi ayɛ. Nti sɔfo no bi nkɔ nkɔnante po so ɛ. Tu mu bebrebe a wɔn di. Adum kyɛ bi a wɔn nsɔre nkɔnante po so ne abrɛ. Megye wɔn di, megye mpapa no asɔfo. Agyagoragya mo nsɔre nkɔ. Ɔbɔfoɔ mo nsɔre nkɔ. Obi nim mo, wɔn nsɔre nkɔnante po so. Ɛsɛ wɔn yere mo bɛhu wɔn bie mu a. Nana ma yɛ date yɛ yɛ. O de wɔn nkɔ lake, wɔn nkɔ lake ha yɛ yi. Lake ha yɛ. Yɛ bɛ kɔ. Wɔn nkɔ. Dabɛ ne yɛn kɔ. Mo deɛ mo fa mo date mu da yɛ. Ɛnkyɛ next week yɛ bɛ bɔ abɔ. Yɛ deɛ yɛ yɛ akɔnfoɔ deɛ yɛ nante nsuo so yɛ boro. Ɔn yɛ deɛ boro nsuo no bi. Wɔn deɛ wɔn nante so. Nti asɔfofoɔ no so wɔn so wɔn wɔ tumi a wɔn mmra. Wɔn wɔ tumi. Na wɔn nkɔ nante so wei deɛ wei deɛ lake ha yɛ. Ah pool no ah tɛk deɛ ne sɛ emu wa baabi wɔn dwa aboɔ no wɔn nkɔ hɔ. Why? Yɛbɛkɔ yɛyɛ di Nyankopɔn akyi yɛ gyidie so. Yoo yɛn pɛ yɛn pɛ life jacket bi a obi anhyɛ life jacket bi a. Daabi yɛbɛ nante sɛdeɛ yɛ nante fam. Saa yɛbɛ nante. Wɔn nante na nka yɛn nyinaa nkɔdi wɔn akyi. Ae, yɛn nyinaa yɛ. Kwaku nsɛm mpo tumi nante po so, wɔn tumi nante yɛ. Ae, ae sɛ dana kwaku ayɛ kɛse sɛ ɔkɔ ɔbɛsenke. Ae sɛ de ne mu ayɛ tu, fɛs na ne mu wɔ ha. Ae, nti ɔtumi nante yɛ. Still na ɔbɛtumi anante. Ɛbɔ nkɔ bio. Ɛpo yɛn nante so mmienu. Baako. Yesu nante baako pɛ. Ɔyɛ nkotu. Wokotu a w'ani abere adeɛ wobɛtɔ mu. Nti asɔfoɔ no mo nante bi na ɔmo nkɔ. Wɔn wɔn bɛkɔ hwɛ. Ɔmo nkɔ nante ɔmo nkɔ nante. Yɛn nyinaa yɛ nante ɛpo kɔkɔɔ no mu yɛ bɛ nante akɔ. Kɔ afrɛfrɛ ɔmo na mma yɛ date. Ayi yɛ yɛ bɛ ba. Ee wamfa amma a mo nyɛ interview bi mu. Wogyina asɔfofoɔ anan mu no. Ghana asɔfo betumi anante po so wɔn. Ɔmo tumi. Ɛnna mo ni kan kɔfrɛ Roger. Roger de ɔde yɛ bɛkɔ. Ɛne ɛfrɛ nsɛn. Ɔde yɛ kɔ bɔhyɛ asase no. Baako yɛ watwi kɔnsɔn ɛho frɛ nsɛn. Faye ogya. Na ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔ nkɔ nante ɔmo nkɔ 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 nante po so. Ɔno sɛ sɛ n'ani abere o. Kyɛ sɛ. Ɔno ɔnam court nti na n'aso ayɛ hye. Ɛbi court ɔkɔ yɛ dɛ n'asɔfo kɔ court. Ah ɔmo mpa yɛ ne Nyankopɔn sɛ nipa na ɔde n'akɔ n'adwene. Me sɛ cars foɔ blast me car ɛboɔ ma no bɛsɛe me car. Me sɛ menkɔ court nyɛ hwee mewɔ bosom a mekɔ court akɔpɛ deɛ. Car no bosom na na ɛtɔɔyɛ. Nti sɛ wobɛhwɛ ama ɔma sɛe no a fa ase nkɔ court na wɔnom nsɛe wo car. Nti menkɔ court. Adɛn na biribiara na wɔde kɔ court kɔ court. Sɛ wɔn pɛ sɛ. Me deɛ mefrɛ me court a memma o. Nana adi nti. Me. Ɛna ɔde obi kɔ court. Court bɛyɛ. Me me fo bi ankɔ court o. Wosɛ omi yi ne ho ano. Ɛne esuma nkwa ahemfie na ɛbɛkɔ. Ah okay. Ɛhɔ de sɛ nyinaa akɔmfoɔ headquarters. Ɛkyerɛ din. Ee na me me to ɛna frɛ me court. Nkɔ. Me na ɔba de fie akora ɔsɛ asase ne ɔde a me nka hwee. Nnuabo. Ah. Nanti baako pɛ panem da kɔto bosom no so ɔmfe sɔ. Ɛɛ wani baako bɔ a ɔbɛsɔ aba court. Ne frɛ ne nkɔ court. Ɛdɛ bɛ ne frɛ ne nkɔ court. Ti de ɔde de ɔde de ɔde ayɛ bɛ sɛ bɔ ekura bojeli akɔ ne deɛ ah wanhwɛ ne yie koraa. Wari su. Wait ten ten against. Ɛde bojeli bojeli akɔ court sɛ sɛ. Ah nipa bi sɛ yɛn nka no ɔno no ɔno no wadi dɛm dada o nti ɔno no ɔbɛka ɔka na ɔbɛka nkwasasɛm akyerɛ wo ɛnkɔ baabi a hwɛ na mi wɔ sɛbi ni ɛɛ bafan bi wɔ wasa kuropɔn na ɔtɔn phones na woyɛ na ne bu fu a na wahuri bɛtena table so wahuri bɛtena table so adwane ɔbɛto abankyere wo wodi agorɔ bɛwe wo mene mu nyina hwɛ na wode wei kɔ police station wana bɛkye no ah wokɔ bɔgyeri ade na kɔkɔ ara papa yi so wahu bɔgyeri a ah abɛ nipa tene ni bi de na kɔkɔ do ase bɔgyeri na ɔ what Abusua ne deɛ. Ɔntwensan ɔntwensan papa no ntwensan. Watwe asan. Mete sɛ social media sɛ Koforidua. Mm. Anyɛ Kumasi mpo. Na Bojela wɔte wɔte Koforidua. Daabi. Ne ba ne sɛ ne ko ake ɛkɔ Koforidua. Ana papa nte Koforidua. Ebia na papa ne te hɔ. Nti wɔn de wallet. Ebia na Kumasi mo ma mu asɛm ne yɛ nkran ma mu ayɛ nti yɛkɔ Koforidua. Ee na etumi si saa. Mm nti ebia ɛhɔ ne yɛkɔ. Ɛnni ɔhwehwɛ mu na ɔmpɛ nipa obetumi agye sika na Bojela deɛ ɔbɛbɔ ka. Na Bojela de na ɔwɔ. Ah. Wopɛ obi ne akɔsiw n'ase pentoa. Na ɔno ne dark kura nye obi na ɛtɔ atale atale ɛhyɛ no obi na ɛtɔ ma no. Aduane a obedi kura obi na ɛde aduane ma no. Nti wode wei kɔ kɔɔto a. Mimi hu asɛm no mu ye. Abusua yɛ apɔn o. Social media na wokɔka asɛm na obi ka bi fa ho anyɛ kɔɔto sɛm o. Dabi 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 dabi. Ah wokɔ kɔyɛ dɛn? Kabi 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 obiara mmarima bɛrima ne bɛrima na mo de asi ani. Ɛɛ ne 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 kɔɔto sɛm. Wofii sɛ social media ɛsɛ ɔhene ba nto atɛ. So ɔte aseɛ? Ɛwɔ mu pɛ mbɔ ɔhene ba nto atɛ, ɔhene ba nto dame. So ho. Me me mu me ho nti social media na woka me a mɛka bi akyerɛ wo. No court. Woka asɛm fomfa me ho mɛka bi afa ho. Me kɔ court akɔyɛ dɛ. Wanya ba social media no nko ara so deɛ. Ei. Wɔn deɛ wɔn deɛ na ɛka ne na ɛyɛ nokorɛ ɛnyɛ wɔwɔ deɛ. Dabi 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 dabi. Na social media nokorɛ wɔ hɔ. Nokorɛ nni hɔ. Wɔn deɛ wɔn a ɛwɔ app no so no yɛ ka no na ɛyɛ nokorɛ. Hwɛ, masa, wofi sɛ wontumi nkɔ hɔ a, ɛnha wo ho nti wowɔ kɔ social media akɔka asɛm obi aka bi akyerɛ asɛm de kɔ court. Na wokɔ social media akra court sɛ wokɔ social media. Sɛ bi a wonyɛ obi a wowɔ social media ɛna obi akɔtena social media akɔgu ho fi deɛ a ne akɔhwɛ wɔ record sɛ mekura social media no menkɔ menim deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ nti ɛna akɔka asɛm sɛ fa me ho wɔ hɔ na wote social media mekura mehwɛ Bulgaria video papa no video bi a sɛ obi didi a ɔmfa nkyɛn ɔsi sɛ Bulgaria kɔ toilet a gye sɛ ɔde abaa wowɔ mu ansa na watumi aflashe na wei obi personal issue yɛde bɛtena social media ah mene nneɛma bi wɔ koraa mete koraa na makoma yɛ mea ɛdeɛ ne kɔɔto kɔɔto yi Ah, mo de kɔɔto hunahuna nipa saa de asɛm ni. Mi wo fɛ mi kɔɔto ami ma o. Hmm. Ah, bomi dua. Nti mo nfrɛ yɛ kɔɔto. Bomi dua. Mo mo yɛ dua. Mo bɔ yɛ fifta ebi bɛ nya. Eh, mi wu ana mi kɔ. Na mi nkum ya mi de social media sɛm te hɔ yɛ ni. Mi sam no ma nyina kɔ. Ah, na social media so yɛ bɔ dua. Ee, na wɔn bɔ dua wɔ so. Sɛ wonka obi ho asɛm da ti social media obetuma bɔ dua. Gye sɛ wonka obi ho asɛm da. Ba woka obi ho asɛm na obi bɛka wo deɛ wobɛkɔ bɔ dua. Anaa wode kɔ court. Ah, daabi o. Ei. Hwɛ, hmm. nti papa yɛ wɔde bɔgyeri akɔ court wɔnka obi asɛm wɔ social media. Ebi na mama example so wɔse lumba. Waka lumba asɛm ɛwɔ social media. Nti ɛba ne sɛ na obi so aka bi akyerɛ wo a, wokɔka. Ɔhene ba nto atɛ. Nti sɛ wofii sɛ wontumi ngyina social media anim a, ɛnkɔ hɔ. Na aduomi no a ɔyɛ presenter no a ade ne kɔ court no, Ɔno aduo mi de no hɔ. Ɔno koraa ne yere nyim a ɔhwɛ ne yere n'ani bere abere mpo. Hwɛ. Na ɔno ɔbɛkɔ kɔɔto deɛ. Ɔno koraa sɛ koraa ɔkɔ n'afuo mu kɔdɔ ne pɛ ase. Ah, na ɔno ɔlɔlefo de bɛkɔ kofo dua deɛ. Ɔno ɔni lɔlefɛ o. Aduo mi. Ha. Ɔni lɔlefɛ, ɔni lɔlefɛ. Fɛ dɛ fɛ dɛ ɛnso bia o. Ɛsɛ. 90 cedis. Ne ɔno ɔtɔ 90 cedis. Ne kɔ ne ba 1.6 asesɛ no hɔn na de bɛma no. Ei. Ne bi. Adɔfoɔ bɛboa no. The station wo nti na ahwɛ de kɔ kɔɔto de akaba. Ei, asa to ti social media na aba ne deɛ wontumi nni agorɔ wɔ hɔ a firi hɔ o. Ɛɛ ka wano tom. Hwɛ na nka yɛsɛ mema kɔtua sika sɛ obi nkɔdi obi na me menkɔtua sika na obi nkɔdi obi na me deɛ meyɛ asa me wɔn. Abaayewa no so koraa ne ho fɛ na mehu nante na ne ho fɛ. Na me ma me deɛ mɛma nkwa nkɔtua sika ani matua ma wo adi. Ah, kwasi asɛm sei. Na asɛm wei nyansa bɛ ne wɔ. Asɛ di tu. Ɛno dɛ bi ɛyɛ one. Second one na ɛto so. Na ne tua sɛ di baako na di mmienu. Sɛ yɛ paade a yɛ yɛ gye. Ɔmo nkyerɛ wɔ adeɛ. Yɛwɔ mmara bi wɔ Ghana te sɛ sese mefa ne sɛ mete hɔ sia na bosomfoɔ atwe sekan anaasɛ ɔne me ɛnham so anaa ɔkuta abaa sɛ mekuta sekan a ɛwɔ sɛ metwa ne baako pɛ metwa ne tu a mmara no ne mbɛdi so ho sɛ wodi baako pɛ mpo deɛ ɛbɛka sɛ ɔbaa na ɛde ne ho hyehyɛ wɔ wadi tu sɛ no motɔ maa ne wie na ɛsɛ moto so na na sɛ obi bɔ paa ma ɔkɔdi obi a yɛsɛ apira no Eh? Yɛsɛ apira no. Baby. Ah, wadi awie sɛ apira no. Ee, ɛnna wo keesi so. Abusua yɛbɛgyina ne adwene ne yɛ adwuma. Sɛ adwene ne yɛ adwuma, wei deɛ sɛ ɛni kwan sɛ wei tumi yɛ adwuma. Ei, adwuma adwene ne yɛ. Obi atua sika mu afili sɛ ne nipa na wofili wɔ no so na ɔsɛ apira no. Wagyi me. Ah, na kyerɛ bɛsi deɛ. Ɛyɛ yɛ dɛboro so nti no. Ne yɛ nim sɛ yɛ pira no. Ɔsɛ 31st na meyɛ live na mesɛ mahu video bi a na agye ne nam mu. Ɔmɛkyerɛ ɔmɛkyerɛ ade korɔ baako bi a mesa hwɛ dɛ so mu nkofa ne tuo mmra. Ɛyɛ na sɛ menim sɛ na agye sɛ ɛɛ ɛɛ movie bi a na ɔne ne yere na ɔwale maame a ne to kɛseɛ mfrɛ sɛ Christina Winnie ɛne na bɛn nya ako na ɔyɛ anrɔba bɛtena ne fie. Skata ba ya Lewin sɛ ne yere nkɔfa ne tuo mmra no. Ɛna ne yere busa sɛ ah na wo wɔ tuo wɔ eh na meka sɛ mewɔ tuo. Ɛwei ɔbaa ɔbaa mpo a wo ne no akɔda wie sɛ yɛmfa tuo mmerɛ ɔbaa ho ɔden yɛ sɛ a watumi ayere ne ne no ada wowie a yɛnkɔfa wo tuo mmerɛ kwasi asɛm. Abusua. Ɛwei yɛ kɔmfoɔ. Aha ne yɛde Nana Black Power bɛsi no, ɛnɛ de yɛampɔn a. Nsɛm bi wɔ hɔ a, Nsɛm a yɛbɛkeka ɛtan no. koraa. Yɛbɛkeka no nti. Wotumi sɛ ɔtaa yɛ ne kuruwa na ayɛ ma. Nana Adjei. Mm, wotumi sɛ ɔtaa Ɛyɛ yɛ. Nana Adjei atwa so. Hwɛ, ma menkyerɛ wo adeɛ. Ɛnɛ ewiase bebree, ma memfa adeɛ wei e, e, ma mmabunu a yɛreba no yɛnsua adeɛ. Hwɛ ɔbaa ho. Wose ɔbaa pɛ, anaasɛ woanse ne pɛ, na wofa kwanbɔne bi so ne ne da a, wowie a yɛnyɛ no ayakayakadeɛ o. Bebree tumi fa adamfoɔ, o bɛsra me bɛsra me, na wɔne no ayɛ dɛn akɔda. Wowie a, na sɛ wofiri sɛ nipa no ɛha na pata no. So wopata no a, na ɔne no atena kakra. Sɛ ɛmmoa wo a na wagyae. Ɛdɛn? Ɛna wɔyare a sɛ ana ne ho kyere no. Ɛɛ sɛ sɛ light wɔ sɛ ne machine ɔde bae. Ɛɛ ɛno no wɔ fie koraa sɛ ɔde hyɛ. Nti afei na yɛbɛyɛ ho amammerɛ na afiri ne mframa na asam ba ne mframa. Sɛ ne bɔ mframa nyinaa wate sɛ. Nti deɛ abusua yɛde bɛsi ahanom si ayɛ. Yɛnya mfa nsi so o. Nka afei na nka mbɛkyerɛkyerɛ mu. Ɛna ɛkyerɛkyerɛ mu wie. Wode yɛmfa nsi kɔɔto wie a. Kɔɔto wie a yɛ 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 yɛ. Yɛ deɛ si abusua yɛ akra mo. O me paa deɛ a me deɛ me ba deɛ a ka case wei deɛ ka me ma ne nko. Me anka me ma sɛ mu nkɔ ante na da. Ah. Sɛ na na amba mu ante na hɔ nom na amba mu anka yɛhu asɛm no pɔ mɛsi bere. Sɛ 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 nka yɛde abɛhyɛ wo. Ɔn sɛ woyɛ kɔmfoɔ anaasɛ woyɛ panyini na mfomsoɔ bi ba a yɛ obi yɛfrɛ no kurosin. Sɛ wofii sɛ woayɛ mfomsoɔ na nipa no bɔ so a pɛ mpanyinfoɔ pa ne kyɛw pɛ sika bi ma no. Na ɔmfa start biribi na ne yaw no mfiri mu. Because obi wɔ hɔ a ɛyɛ ɔpɛ w'asɛm kɛkɛ te sɛ adamfoɔ ɛnyɛ ne kwan bɔne so. So ɛsɛ sɛ ɔwɔ kunu a wobɛware no anaa wogu n'anim ase o. Sɛ ne kunu so bɛgye w'ayefere o. Wohwɛ na waware ɔwɔ mma. Ɔwɔ mma. Ee ne na me na akɔyɛ me yere sɛ di a. Ee ɛna sɛ asɛm wei deɛ nka ɛbɛkɔ akɔka no Wagadugu. Ei, akɔfoɔ so obi yere ne nada. Hmm. Na sɛ wowɔ esi a mɛdɛ mahu. Oni esi nana, ɔyɛ esi deɛ. Ɛbu sɛ yɛbɛgyina ha no, yɛbɛgyina so. Tɛma na mewɔ mozongo. Tɛma na mewɔ mozongo. Akoa bi ayɛ ne ho malam malam. Na ɔdaadaa madamfo bi. Ɛkɔ wee no. Na nadamfo no na ɔwɔ kunu. Na na ne kunu no na break ne virgin nti ɔno ara ne ne tena na ɔbɛka kyerɛ me na mefa me nua baa baako ɛka ho na mma me nua baa no frɛ guy no ɔne ne kasa ya na ɔso ɔbɛba yɛkɔhyehyɛ mpa ase ɔde ne ba dɛm hɔ ne neɛ yɛto kunu yɛsɔ akoa mu ɛhweɛ dɔɔ no hwɛ ɛhweɛ dɔɔ no ɛsɛ wanya baako adi firi wo sɛ ɛba biem ɛhweɛ dɔɔ ɔso ɔyɛ malam ɔno otu mu no ɛte n'ani so hwɛ sɛ ɔyɛ a sɛ saa tam no na tramɔ aba foforɔ no to ɔba a wayɛ mi na ɔde afra mɔtɔ to ɔyɛ a na ɔde ama wadi nti ɔno di hɔ ɔde di nkɔmɔ a na afa wo watew deɛ tim wa wo dɛm to w'ani bɛte no ɔkɔ Wotum sɛ ɔde ayɛ nneɛma ahweɛ dɔɔ no. Hwɛ! Ɛfiri bu asanfoɔ nyɛ ne o. Ah, na wo mekɔbɔ ho paa. Ɛna deɛ mɛbɔ paa sɛ nka nyɛ sei. Ah, dabi dabi dabi. Kɔbɔ paa mu akwati feelings. Ah, na obi a mewɔ biribi akyɛ wo deɛ mebɔ paa wɔ ho. Ah, dabi dabi. Efie kura wotumi nyɛ ɔde kaa wotumi nyɛ ɔde a ɔbaa bi kaa ɔbaa bi fie. Na kɔbɔ ho wɔ wɔ gɛbɛ yi. Ɔhu obi a ɔbɔ brɛ ɔbɛyere ɔbaa. Ah! Na wobɔ bra nyɛ mmaa na na ɛde wo ho ba. Hwɛ n'ano a ɛkɔhyia maame akɔhyia sɛ hwɛ mmaa na wɔn yada me. Wɔn deɛ wɔn yada. Me yere mu nko ara. Ebi koraa se mentua hwɛ wɔn abɛhwɛ me. Hey, eh, na wode wokɔ wode wokɔ yeye de. So ɔbrɔfo bi ɔwɔ wɔn sɛ time will come wɔn ka ne sɛ ɔka ne sɛ. Time de. Ɛna ɔka ne sɛ time will tell. Time will tell. Ɛna aduru hɔ no ɛne ante na. Nana yɛmfa wɔn mu nsi a yɛde wɔn akyi ayɛ nkɔ abusua. Na ne nkurɔfoɔ bi a nkwaseafoɔ bi a wɔgu ne life ase sɛ me na mabɔ paa na asɛm no ɔmate mu yie deɛ. Ei, ɛduru Santehene ɛ ɛ Sumankwaa hene anim a na wɔn aba bɛgyina hɔ. Mekɔ a mede me dwan kɔ o. Oh, sɛ wadi a yɛmfa Asanteman bosom nyinaa mmɔ dua. Sɛ me na mebɔɔ gɛɛ no paa, nso dua no nya no, so ɔno nso so wadi gɛɛ no so dua no nya no, na yɛnhwɛ deɛ ɔbɛtumi asurvive. Why? Mekɔ a mede me dwan kɔ. Nana. Yɛntwa ngu yɛn nan ase. Sɛ girl no nso so ɔnyɛɛ ne saa na girl no nso de ato ne nan, yɛtwa gu yɛn mmiɛnsa nyinaa nan ase. Wohwɛ adeɛ wɔ pene ho. Piaw! Abusua, yɛapɔn.